Hɔnom no deɛ a, ɛhɔ deɛ yɛfa biribiara nsie. Ɛyɛ sɛ yɛka ma nnipa no tumi hu. Kwan sɛ nnipa pii wɔ hɔnom a, ɛɛ awareɛ mu nneɛma bi wɔ hɔnom a na wɔn nim. Wɔn mfa nyɛ asɛm. Ɔbaa wo ne barima ahyia ma wo ho aba pɛn. Ntumi hu. Ebi nhu koraa ma ada. Kwan bɛn na afa so ne ɔbɛrima ɛbɛrima ne ne da? Bɛrima kwan bɛn na afa so ne ɔbaa da? Ofiti hɔ na ɔto ahyɛ nso funka funkam. Furikafurikam na ne ɔbaa da? Dabi. Ɛyɛ sɛ wokyerɛ ɔkwan a ɛbɛma ɔbaa no ne ho atumi asane no ama n'ani atumi agye, ama ɔbaa no ahunu sɛ ɔyɛ ɔbaa na ɛsɛ ne ɔbaa no atumi da. Ɛtɔ so bio, mebisa sɛ mobisa mo, Ghanafoɔ mmaa a ɛwɔ Ghana ha ɛne Ghanafoɔ mɛ Ghanafoɔ mmaa a ɛwɔ amanane, hɔn mo paa na ɛyɛ adeɛ wɔ mpa so? Ɛduru Memenda anadwo a, frɛ no bɛnsɛm no, ɛbɔ nondu atie. Ghanafoɔ mmarima a ɛwɔ ha ɛne Ghanafoɔ mmarima a ɛwɔ aburokyire, wɔn mu na ɛyɛ adeɛ paa wɔ mpa so a wohyia no tumi sɛ ɔyɛ ɔbɔ mmɔden paa no. Wei hyia me agya manso ɔgɔrɔ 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 ne baako pɛ. Ɛduru Memenda anadwo nondu ɛkɔbɔ 12 hyia me ɛwɔ mmɛnsɛm dwumadie so na yɛn nyinaa yɛntoatoa adwene na yɛnhunu deɛ ɔyɛ adeɛ ɛwɔ mpa so. Wo na ɔdɔfo ɛne wɔn ba bɛda. Wɔse bɔ mmɔden ne sɛ wo ankasa wobɛfe n'agyapadeɛ ama no. Woyɛ barima, wobɛyɛ anaa wonyɛ? Wobɛka akyerɛ wo nso yere no sɛ ɔno nso nso w'agyapadeɛ mu nso mfe anaa? Wei na ɛfrɛ no sɛ mmɛnsɛm dwumadie. Wei yɛ awarefoɔ dwumadie. Ɛbɔ nnɔndu a, hyia agya manso ɔgɔrɔ no woyɛ ba. Nya Amuzu garlic nom a, ɛma mogya di akɔneaba yɛ wɔ mu paa. Obi a ohia Amuzu garlic pɛ obi a ɛɛ Nyame adom ne mfie ɛkɔ anim kakra. Obi a enyini nti ama ɛyɛ anaasɛ bi ne to ase ɛtwetwe no ama da biara na nansi akyekye ne nsa. Anaasɛ obi a ne home no ɛwɔ soro paa. Ɛyɛ a meka da biara sɛ nipa bi ahome n'akoma ɛbɔ but ɛnsɛ sɛ onyɔnko a ɔte w'akyi ohu sɛ w'akoma de ɔte ɔhome sɛ ɔhome. Ɛwɔ mu sɛ nipa biara ɛfo bepɔ a n'akoma bɔ but ɛnsɛ sɛ nyɛ tuituitui sɛ obi ehu sɛ wote so. Ɛwɔ mu sɛ sɛ obi a yɛ adwuma kakra bi a n'akoma bɔ te brɛ but ɛnyɛ brɛ sɛ gidigidi sɛ wabrɛ ara ma sɛ Wo ti yɛ ho nyɛ hwee. Wo a wote sɛɛ no nyinaa no, saa nkurɔfoɔ nyina hia Amuzu garlic bitters. Wo a na wonante a wobrɛ, wohia Amuzu garlic bitters. Apart from eh, Boti akɔmfoɔ, obi a aka biara sɛ wosɔ gye no sɛ wonte gya no yɛ woyare. Apart from the motia de bɛn kɔnfo nso motumi yɛ de. Obi a oyusu motia. Sɛ wosɔ gyam na wonte a. Na wante wonte gya ne ya. Na da. That's good. Ɛyɛ ebi ka sɛ fɛ sɛ bi dɔkta no me nsa deɛ mente hwee o. Obi te me kura ase a mente. Sɛ ɛgya kora ɛhyɛ kura a mente gya ne yaw no. Obi wɔ no nkwan si gya so wɔde ne nsa ateɛ. Ɔnte hwee. Obi sɛ wuaa ma sɛ ne first mi fɛrɛ ni ɛhye. Ne sa ne nti o. Registration no. Ah, obi ne nsa twitwi fam ansa na ɔte machine so afa. Omogya no ada. Mamuzu garlic. Saa nkurɔfoɔ nyina hia muzu garlic bitters. Ɛnyɛ ɔmo nko a. Obi a deɛ doctor declare ne sɛ ɔwɔ hypertension. Deɛ doctor frɛ sɛ adeclare ne sɛ ɔwɔ diabetes. Saa abusuakuo nyina hia amuzu garlic bitters. Ɛna obi nso a sɛ bi ɛyɛ ana ne ntoase ɛkɔ ne nan ase ɔtwetwe no de bia doctor ɛyɛ me ntoase twetwe me ɛte sɛ otumi describe ɛtwetwe me ɛwɔ yɛ sɛ kura ɔsɛ otumi nka saa nipa dɔm no nyina ɛtaa yɛ mmaa paa mm. mmaa sɛ bɛmu atwa bra monopos that's good sɛ woto ase twetwe wa bu ɔkwa na ɛgya no kasa tenten mede ase wohia amuzu garlic ɛna obi nso asɛ wɔahyo clear self stroke asɛ ne fa bi pɛ sɛ ɛdwodwo anaa ɔno ahwɛ sɛ n'ano ɛpɛ sɛ ɛkyɛ kakraa bi asɛ ɔkasa ne kasa ne mmɛ yie ne kasa ɛtan nneɛma a sɛbi obi bɛnya stroke onya no ɔyɛ asuo saa sign no bi mm. sɛ nipa no hia amuzu garlic bitters ɛnyɛ mo nko awu ɛnnɛ ɛnam prɛkɛsɛ ne hwinti a ɛfra amuzu garlic nti Wonom a, ɛboa ma sɛ bi nkwammoa de bɛn ɛho yɛ dene. Den. Ebi stew immune system. That's good. Ma yare biara de bɛn ɛntumi nwura wo mu. Enti deɛ wa ne ho ɔkyena mɛwu wohia amuzu garlic bitters. Na meyɛ amuzu kee sɛ obi a ne yafunu ɛkeka no. Ne yafunu wowɔ no, ne yafunu bom, ne yafunu sanforo sanforo no, yɛsi wɔnyɛ yam kuro. Wanyɛ abotere na ɛde sɛ bi adeɛ afa n'anum, deɛ ɛfa endoscopy no. ɛne ɛho sɛ ɔwɔ yam kuro anaasɛ yɛatwe ne mogya ɛde yɛayɛ fɛ sɛ yɛayɛ H pylori test ɛne yɛse ɔyɛ stomach ɔwɔ stomach ulcer anaasɛ ɔbaa bi a sɛ ne kɔ nkɔ yie ɔbrɛ paa nsa aba ɛba koraa ani nyɛ fɛ ɛna yaw adi akyire. Sɛ nipakuo nyinaa hia Amuzu K herbal mixture. Sɛ wo yam yɛ wo ya, wohia Amuzu K. Sɛ wo yam bobom ɛsanforo ɛkekaw, wohia Amuzu K herbal mixture. Nti sɛ wo yam kekaw, wo yam yɛ wo ya, na sɛ woke mu kei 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 a, wohia de fana Amuzu K herbal mixture. Obu ahoa na me yam ɛnkɔ yie nti, Yɛtwa nnuane bebree. Kae sɛ, aduane biara ne ahoɔden a ɛde ma nipadua no. Nti saa aduane bi nkɔ wudie mu nkɔ widie mu a, na ɛkyerɛ sɛ ahoɔden no ɛso te. Wonya muzu kei na sɛ wonom a, yɛntua hwee, yɛntua mako, yɛntua wo nkyene, yɛntua nkahwɛ deɛ wobɛdi biribi adi biribi adi asere kudi nyinaa. Ah, yes, that's good. Wonya haw biara wɔ akyire. Kae sɛ, yare a aba yi ho aduro nni hɔ. Enti monnyae saa afahyɛ hunu na moyɛ no, na monnidi. Kae sɛ, yɛmfa yɛn funu akurom didi mmɛn. Yɛmfa yɛn kura sɛbi efi anaasɛ bi mɛfɛ didi mmɛn. Yɛmfa yɛn fura sɛbi ɛsɛmfo sɛmfo didi bɛn mfili yie. Enti saa nkurɔfoɔ nyinaa monkɔpa mo zukei na monnom. Monom a, mo yam kuro no bɛwu. Monom a, efukeka no bɛgyae. Wonyaa no wɔfrɛ bob no ɛbɛkɔ. Na sɛ wotie nhyira na wɔkɔ no ngo deɛ a, kɔpɔn na yesapɔn, kɔ Judas Mas, kɔ Chico Herbal, wonya bɔ obi atɔ. Ɔmanpanin kasa no, ɔsɛ ndidi, but wankasa yɛntwa bi mfɛ ndidi. Ɔsɛ ndi kontomire, yɛni dawadawa. Ɔka sɛ nyinaa na wato blue ɛ wato ɛfrɛ nsɛn blue kiosk mu ɛna ɔsɛ ndidi. Woyɛ obi nso wa sɛ woantwa bi a wotumi ndidi. Sɛ woanom nsa a wombo aseɛ adedie ho ɛde ma wo paa. Kae sɛ ɛnɛ wotɛ twa bi didi a wahoɔden nsi pi. Yɛase ato blue kiosk wɔ mpo wonni wonni protocol nya bi ntɔ. Enti obi a adidie nti ɛna ɔnom nsa no meka kyerɛ sɛ gyae na kɔpɛ amuzu herbal na ɛnom. Wodeɛ bɛka semedu a na ehwie kakra fɛ gu anum. W'anum bɛtɔ so correct. Wobɛka bo paa ho sɛ waka bo. Asɔfoɔ tumi nom. Yes. Esan sɛ nyɛ mmorosa. That's good. Nsa kura ni akyiri. Asɔfoɔ mpo kasi kremofoɔ anasa asɔfoɔ deɛ. Asɔfoɔ sɛ ebinom nom nsa. Kremofoɔ ebi twa o. Sa. Ebi. Bawo de mu kyiri ba asɔfoɔ de bi nom ebinom aha nti wei nkremofoɔ nyinaa tumi nom asɔfoɔ nyinaa tumi nom wobɛnom kama aha bi ani akyiri. Ɛna atiefoɔ sɛ nte asɛ bio mu sɛ Yɛrefa no corona anaa covid 19 no, ne su ne ban bi sɛ malaria paa. Ebi ne sɛ onye bi o temperature ɛkɔ soro. Ebi sɛ onye bi a na awɔ ɛde huro dew na ɔbɔ wa. Saa su ne ban ne nyina mmerɛ saa ba su ban nyina ne mmerɛ ayɛ pɛ. Nti ama ɛnɛ anɛsi for doctor foɔ sɛ ana security men for security men wɔn da wɔn da gate. Sɔre ne thermometer gun siw so. Na sɛ malaria nti o temperature kɔ soro a na wɔn nyinaa adwane agya wo. Ɛna woka kyerɛ doctor paa na sɛ woka self korokoro eh, malaria na akyerɛ ɛtuma nhyehyeɛ doctor me ho ayɛ hye mebɔ wa metia meya metia me temperature kɔ soro ei wobɛdwane agya wo meke koraa sɛ malaria oh enti mesrɛ wo Ɛnnɛ yɛnfa malaria case ɛnkɔ hospital biara Ghana sisi for the meantime. Kɔpɛ Amuzu herbal mixture na nom. Wonya Amuzu herbal nom a, jaundice na yɛ wakye asɛ bi ama oni so ɛkɔ sɛ wii no ebefiri hɔ. Wonya Amuzu herbal na wonom a wobɛdwo nso kama ma sɛ bi ntiri nyinaa bɛkɔ. Wo deɛ woanya akwanya koraa sɛ bi ɛna woayɛ RPT test. Anaasɛ woayɛ malaria test ɛna ɛse woyɛ malaria positive anaasɛ malaria mmoa no wɔ mogya mu ɛdurɛ a ɔbɛnom mɛbɛtu saa malaria no ase nyinaa ma wo no ɛne amuzu herbal mixture sɛ yaw no wɔ soro deɛ a na wode amuzu kei no aka ho ɔboasefoɔ monkɔ smart herbal saa na mampɔn monkɔ sɛwa herbal wobɛnya bi atɔ na amuzu pii deɛ ɛfɔ painkiller Amuzu pii deɛ ɛyɛ general body pains. Amuzu pii deɛ ɛyɛ pain relief. Obi a ɔyɛ dwumadin, obi yɛ manual worker, mo yɛ manual worker. Sɛ driver ni, mate ni, mesi eh, eh, mesi ni, carpenter ni, anaasɛ ɔfare ni, kuani, fitter ni, electrician ni, obi a wɔ adwuma adwumadin eh, eh, biara no. Ɔmo a ni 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 wura ɛne wura wura. Wurafo bɛyɛ na banku banku wura ɔbrɛ. Twɔbɛ wura. Twɔbɛ wura ɔso brɛ paa. Ɛsɛ twɔbɛ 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 waka ne nyinaa o. Bia bɛ wura. Sɛ banku wura fufuo wura. Bia bɛ wura twɔbɛ wura. Bia ba foro ta mmerɛ bia saa bia ba dedeɛ na ɔyɛ. Bia ba. Ɛɛ. Ee. Ɔmo sɛ na obubu. So ɔmo mo gyina hɔ obi nso ɔte hɔ. Ah. Nti bɛ sɛ ɔn sɛ atenaseɛ ne nanteɛ. Ɛna de bɛn ne ba that's good. Nti wurawurafoɔ nyinaa ne ninifoɔ nyinaa ne foɔfoɔ nyinaa no mokɔ adwuma bra sɛ mote berɛ a monkɔ pɛ amuzu pii na monom. Abora bi a ɛgya wo a wobɛka sɛ wo tiri nwi Ebesiw n'ase nyinaa yɛ ɔya no, wohia muzu pii herbal mixture. Oluman bi a ɔba sɛ watu tiles ama wo na mu ɛmmerɛ na wode nam tiles no so. Sɛ wompɛ sɛ wofiri to no oti kɔbɔ wudi a, kɔpa muzu pii na ɛnom. Ɛyɛ painkiller, ɛyɛ boa obi a ɔsasaborɔ, ɛboa obi a ɔwɔ ahotutuo, ɛboa rheumatism paa. Sɛ yaw paa deɛ, yaw sɛ sɛ obi sɛ mewɔ yaw paa deɛ a, n'aduro no ɛne amuzu pii herbal mixture wofa mm. dani herbal misty herbal mhm. apidank ɔnyina bi wɔ hɔ ɔmo omurom mhm. kɔlenak ɛne icof deɛ ɔmo ashtown saa na blessed rekwa ɛne freddie mens ɔmo ɔkeo tayos ɛne sɛmɛnkom kagye tia. bt royal dr mensah. tax ɛɛ eh, tax group ɛɛ eh, ta ɛɛ eh, kurofo tax station hɔnom aa. kɛnji yɛ ba shop kɛnji tiɛ mu. bebree gu hɔnom. ɛna dufie hɛba deɛ ɔnae ɔwɔ asafo ha yie otie mi. Hamefoɔ nso wɔ asafo cpc wɔn tɔn bi. Wopɛ saa mi nnuro nsɛmmisɛ bi a mɛnfɛre. Frɛ me namba 0247. 0247. 77. 77. 67. 67. 43. 43. 0247. 0247. 77. 77. 67. 43. 43. Ɔkyerɛ mɛyɛ adwuma. Ɛnyɛ baabi asɛ Tafo Club 600. Me branch nyinaa bɛyɛ adwuma. Ɔkyerɛ mɛkɔ asɔre kakra. But mɛkɔ first mass. Nti akyɛ kwataa nine na ma hyɛ adwuma ase. Ɔgɔrɔ. Kwataa 9 o'clock 9 na ma hyɛ adwuma ase. No. Yeah. Me car na ebi gum. That's good. Tu hyia mi a. Wohu ɔbaa si ma car na anasɛ woni pressure. Woni diabetes. Ayamhyehyeɛ ma akɔte dwodwo a. Na wagye amuzu gye ni bi. Ɛne yɛfrɛ no sɛ mekyekyere bɔ me srɛ ho. Ɛnoa no no. Ebi wɔ hɔ. Wɛrɛ pii. Saa nso na amuzu fo a ɛwɔ nso wɔ hɔ. Gawo no. Ɛma kɔte ne tentene. Ɛna yirima ma ne akɛseɛ. Ɔdenden bɛ mu yɛ dene. Ɛna gye time deɛ. Wobɛdi twɛ ne saa ne yɛawo afiri so. Yɛawo afiri so. Medase pii mɛfa wɛntu amo so. Timetable no so ɔne yɛ abadze. Warenyim, you mo know. Warenyim, you mo know. Mo wɔn kaa na. Ɔne yɛ black hole of Calcutta with center pole. Osim n'olubu abɔ hɔ. Wonderful Copenhagen. Adɔfoɔ berɛ kɔ enti yɛde Doctor Amuzu the Panese Doctor ne meeting no bɛsi na afei obi a ɔwɔ asɛmbisa anaa adanseɛ no ɔmma ne ho nyɛ ha. First no, mesɔre anɔpa a na m'apɔ so nyinaa yɛ me mmerɛ. Mesɔre akɔ adwuma koraa no, na ɛɛden. Nanso, bɛyɛ sɛ bosome mmienu ni a mefiri aseɛ nom Amuzu pii no, ɛno ara no no, akane no, sɛ me bosome so a, na me nsono gu gyam. Nanso obi kyerɛɛ me Amuzu Kei ma mede fraa Amuzu pii no, bosome no so a, mente yaw biara. Afei, me yafunu a na ɛkeka me no nyinaa nso agyae. Amuzu PNK ɛno no, na malaria haw me papaapa o. Na mo yɔnko bi na ɔkyerɛ dɛ memfa Amuzu Herbal Bitters mfra Amuzu P, malaria no, Harabasa, Amuzu PNH ɛno no. Me wudu man, wayare mfeɛ pii nie. Asɛm a wɔtaa ka ara ne sɛ ne mogya ntumi ndi afurusane. Ah! Dɔkta Amuzu ani so sɛ ɔse mogya ntumi nni afurusane. Ɛno ara ne Amuzu Garlic Bitters ne Amuzu P, PNG no no. Dɔkta Amuzu, the Panese Doctor, ne nnuro na yɛredi ho adanseɛ no o. Sɛ wopɛ nnuro yi bi atu a, nnuro sotɔɔso biara mu. Anaa frɛ no wɔ 0247 77 6743. Dɔkta Amuzu, the Panese Doctor. Ma wo gye hiɔ chalɔ. Moses no ho popo. Ɛpo no ara ayɛ kɔɔ. Jewfo nso aduadua apples wɔ po no nkyɛnkyɛn. Ma gya atɔ mu wɔahyew ma wɔayɛ. Honest. Wei deɛ wɔn ani tua sɛ ɛduru Memenda a ɛbɔ nnɔndu kɔbɔ dumienu anadwo. Ɛyɛ dwumadie a yɛfrɛ no Mmɛnsɛm dwumadie, ɛyɛ awarefoɔ dwumadie. Na yɛboa ma sɛnea ɛma awareɛ, ɛsiesie awareɛ. Ɛɛ nyɛ duru hɔnom no deɛ a, ɛhɔ deɛ yɛfa biribiara nsie. Ɛyɛ sɛ yɛka ma nnipa no tumi hu. Kwan sɛ nnipa pii hɔnom a, ɛɛ awareɛ mu nneɛma bi hɔnom a na wɔn nim, wɔn mfa nyɛ asɛm. Ɔbaa wo ne bɛrima ahyia ma wo ho aba pɛn, ntumi hu. Ebi nhu koraa maa da. Kwan bɛn na afa so ne ɔbɛrima ɛbɛrima ne ne da? Bɛrima kwan bɛn na afa so ne ɔbaa da? Ofiti hɔ na ɔto ahyɛ nso funka funkam. Funka funkam ɛna ne ɔbaa da. Dabi, ɛyɛ sɛ wokyerɛ ɔkwan a ɛbɛma ɔbaa no ne ho atumi asane no ama n'ani atumi agye. Ama ɔbaa no ahunu sɛ ɔyɛ ɔbaa na ɛsɛ ne ɔbaa no atumi da. Ɛtɔ so bio, mebisa sɛ mo mo Ghanafoɔ mmaa a ɛwɔ Ghana ha ɛne Ghanafoɔ mɛ Ghanafoɔ mmaa a ɛwɔ amanane wɔn paa na ɛyɛ adeɛ wɔ mpa so. Ɛduru me menda anadwo a fɛ de bɛnsɛm no ɛbɔ nondu atie. Ghanafoɔ mmarima a ɛwɔ ha ɛne Ghanafoɔ mmarima a ɛwɔ aburokyi wɔn na ɛyɛ adeɛ paa wɔ mpa so a wohyia no tumi sɛ ɔyɛ ɔbɔ mmɔden paa no. Wei hyia me agya manso ɔgɔrɔ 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 ne baako pɛ. Ɛduru me menda anadwo nondu ɛkɔbɔ du mmienu. Hyia me ɛwɔ mɛnsɛm dwumadie so na yɛn nyina yɛntoatoa adwene na yɛnhunu deɛ ɔyɛ adeɛ ɛwɔ mpa so. Wo na ɔdɔfo ɛne wɔn ba bɛda. Wɔse bɔ mmɔden ne sɛ wɔn ankasa wobɛfe n'agyapadeɛ ama no. Woyɛ bɛrima wobɛyɛ anaa wonyɛ. Wobɛka akyerɛ wo nso yere ne sɛ ɔno nso nso agyapadeɛ mu. Wo kinkim wo te biribia biribia taste wom me deɛ me metoɔ no me deɛ bɛrima no kɔ te sɛ ɔka deɛ ɔbɛfa me koraa wanhwɛ yɛ bɛka sɛ woyɛ me bonsa mempɛ w'anim koraa hwɛ ɛneɛ so koraa na ɔdi na sika koraa ma mu a me me feeling no kyɛn sɛ wobɛtete sika ma me na akɔ te so a. Sɛ kɔteɛ no sɛ yɛ hɔ ne hɔ ne nyinaa ne experience so ɔma ma experience na sɛ yɛn nyinaa ɔdi ne yie na sɛ me nso me di ne yie ne nyinaa ɛno ano level level no ano na ɛkɔ saa ɛna mpɛ hɔ ne hɔ ɛhɔ ne hɔ a ɛbinom no gyina so a na mehu sɛ adeɛ no mu odu adeɛ no gyina so a afei ɔwɔ me ma ne kama koma ɛno ano no na nyɛ sɛ mekɔfa kɛseɛ na ebia na adeɛ no na ɛyɛ a na agye ayɛ tɔ ɛno deɛ mempɛ. Deɛ so menhyia bi da ɛhɔ ne hɔ na mepɛ ɛno na ɛkyi ma me nti akɔteɛ deɛ onya deɛ ɛyɛ ɛhɔ ne hɔ no limit na ɛyɛ kyɛn sɛ wobɛhyia kɛseɛ nti hɔ ne hɔ no deɛ ɛno na m'ani gye ho. Bɛrima bi wɔ hɔ a ne kɔte so nso no ɛnyɛ adwuma kɔte bi wɔ nso a deɛ esua no so ɛyɛ adwuma kyɛn kɔte kɛse. Okay, me me mom deɛ kɔte ketewa deɛ me fesi saa yɛ ana ayɛ sɛ ɛtae wowɔ me na kɔteɛ no deɛ ɛyɛ hɔ ne hɔ ɛno ɛnso no nso a ɛnsua ɛyɛ ɛhɔ ne hɔ bi saa ɛno no na ɛtumi kɔ side and side. Oh, ɛɛ mɛgyina so da. Me deɛ me deɛ woka sɛ yɛnkɔ travers koraa deɛ a me koraa megyina hɔ mɛtumi ne wasi so why sɛ wo mmerɛ nko ara deɛ oh serious e wohyia kɔteɛ ɛda a wodi ɛmfono. Okay, ketewa deɛ nyɛ dɛ so ɔho baa wonya hɔ no hɔ na ayɛ dɛ ebi wɔ ɛso ɛso wɔ ne mu die so ɔho obi wɔ ɔso yɛ hɔ no hɔ baa wɔtumi di ma wa ɔtumi sɛ edie no akɔ wo ho ankasa ɛnyɛ a wonya hɔ no hɔ no a a emu odu kakra so ɔho ɛnyɛ ketewa yɛ mu odu kakra nti wotena so a na aboa wo. Anapa kɔtɛ sɛ dɔm nya no ewura mu anaa kyekye o wotu na agye pom kɔtɛ sɛ dɛkyɛ ketewa apu. Aberante aberante ko na ɔresa ahɔ ne hwɛ ɔnkasa mo ho mpo wɔla hwɛ mewuo wayɛ ne ti kenee dɛ ɔbena yi ne ti wɔla hwɛ ɔhye mɔmɔ na ɔpaa mɔmɔ mewuo. Yɛnkɔ ɛsɔfo Ebenezer so yɛnkɔ tie ɔno so no deɛ aha yɛnkɔ tie ɔso deɛ. Hwɛ sɛ ababaawa aberanteɛ mu ayɛ no wedding sɔfo ayɛ ababaawa wedding ɛde na kɔ wɔn anim wɔn kɔ wɔn anim asɔfo no wura ho a na ababaawa no ne bɛrima sɔre yɛ no yɛ ɔde kɔ akɔhyɛ ɔbaa n'ase no ɛna ɔbisa nsɛ sɔfo asamoa ne nyinaa ni ɛna ɔsɛ ɛde adeɛ a ɔsɛ ɔkɔ tena abiri mu awie hwɛ look at all this. Bɔsɛ sɛ ne nyina no ɔsɛ de adeɛ ɔsɛ wokɔ tena bere mu awie ɔsɛ ɔsɛ ɛnu anam sɛ Onyankopɔn de maa me ɔsɛ no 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 mempere ɛba no wafa ne drɔs akyɛ atam na atade ahyɛ hɔ ne mu no ase ana ɔkɔ ne maame hɔ ɔsɔfo ɔgya ɔsɔfo no kɔ ɔgya asɛm a ɔsɛ asɛm akɔ kyi sa ɛnuru. Na sɛ ɔbaa tumi ka kyerɛ sɔfo sɛ w'agyapadeɛ sɛn w'anim no ɛsua na wama no amfa nkyɛm da kokora obi a ɔbɔ ho ka ade ɔbo akyɛn na wɔpo no de ama no ayɛ dɛn so ɔma no amfa nkyɛm da kokora da kokora ɔma no amfa nkyɛm bi so so ma ɔma ɔti ma ne bɛtete ne saa ɛtu nka de masamoafo masɔfo asamoa ɛmfa hyim to adwemfirim fa to ano no kakora ɔmfa twi kristo ne sene koraa no ɔsi aso ɔmpere ɛsɛ nti ɔmpere ɔpɛ ne yɛso wa wɔpere ne kɔte ne pirim saa na ɔpɛ so ɔkɔ ɔbaa no ho no ɛna ɔsɛ wawie ne nyina na ɔsɛ adeɛ adeɛ a ɔsɛ ɔkɔ tena birim awie ɔsɛ ne nyina no no saa na awurade ma ma ɔsɛ no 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 ɔno wasra fi mpa no so Ɔso asɔre ma ɛsɛ Asamoah kan adeɛ hyɛ ne baabi so ɔmpene. Look at all this. So deɛ ɛkɔ so wiase. Yɛmɛ ni yɛnhwɛ yi. Kwate kɛseɛ ɛna mɛma bi mpɛ. Kwate ɛso kyɛn n'abasa ɛna ɔpɛ na ayam na ayɛ ama no. Ɔmpɛ deɛ ɛbɛtwi no, ɔpɛ deɛ ɛbɛyam no. Wobɛware sɔfo sɔfo asɛdeɛ so wɔkɔ burokyerɛ aba sɛ mene nsɛm yɛ kakra na kɔte kɛseɛ nti ne kɔtie so nti no asa ɔwusu asa ne makɔ. na wo maame wo ba ne ba bɛka kyerɛ sɛ ne ne kunu bɛrima no kɔ ti sa wo nso ama ɔbaa no ankɔ ɔgya haaye ahu sɛ yɛn nua maa no bi sɛ ɔmopɛ kɔte kɛseɛ aha ana sɔfo sɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛmaa ne pɛ kɔte a ɛbɛyam wɔn ase na aha ɛbɛyam no ɔmpɛ deɛ ɛbɛyi no ɔmpɛ deɛ ɛbɛtwi no ɔpɛ deɛ ɛbɛyam no Nti wɔ woyam no ne deɛ nsuo tɔ o ɛdɛ nsuo tɔ nti ne deɛ biribiara bɛtumi asi ama me nsuo tɔ nti wowɔ dɛ ma nsuo tɔ na ɛyɛ ɛɛ asɔfo kum kyaakyaa so deɛ ɔka yɛ ɔno nso kyerɛ sɛ ɛɛ heaven deɛ ɛyɛ ɛno ɔsɛ ɛde ɛna di kan deɛ ɛtɔ so ɛyɛ sɛ ɔtafiri twam nti ɔno deɛ deɛ sɛ ɔtafiri twam a ɛnyɛ bɔne ɛtu de kɔ facebook kɔ youtube ne nyinaa wode bɛhu sɛ gya maa so ɔgɔrɔ ankasa metu ha ade ɛsɛ nsuo nya tɔ ne aha sɛ ne deɛ na awɔnde ne bɛba no deɛ yɛbɛbɔ mmɔden si bɛdware na kase yɛdi ɛho ni na ankasa ɛma yɛnkasa ɛma ani agye ɛyɛ kasa ɛwidie mu dware wodwareɛ no so wɔn de bi sika no no Ɛsɛ sɛ wodware ma wo nkasa ɛyɛ ɛyɛ neat ɛne ɛɛ ɛɛ maame tie sɔfo Ebenezer akanka ho. Woyɛ wan na sɛ wohoro ano no ahoro mu a ma sɛ mu bɛbɔ wo. Wɔse ɛtwɛ ne ɛsɛ ɔhoro mu di mu ni. Dɔkta nkasa a wokasa koraa no hwɛ w'adwapade a ɛsi w'anim ɛbere mu a hwɛ sɛ ne tenten si teɛ. na woka sɛ obi nhoro ano no wo wo ba yɛ de gu ano anaasɛ kogu inside sɔfo sɛ kogu inside na wanhoro ama ampie a so emu anyɛ fan a wofiri sɛ sɛ kogu o kogu o kogu anaasɛ yɛnhoro a ɛma wo ɛma wo ɛma wo ɛma wo eti doctors saa nkyerɛkyerɛ no yɛnwi ho yie kakra nsa sɛ bi ɛbɛboa eti sɛ ɔyɛ ɔbaa na wotie mi a wodware ayɛ akoto ankasa na wohoro w'adwapadeɛ mu kakra wohoro mu yie Huru mu yɛ. Hallelujah. Sisa baako ba mi nkyɛn. Wɔbɔ afɔdeɛ bɛ mi nim council. Ɔsɛ mi nipa mɛdwa padeɛ no. Meyɛ deɛ kura mi dware sɛsɛn koraa. Bɛ mi bɛ ba mi kyɛn pampan wɔ mu. Ɛna musa sɛsɛn na odwareɛ. Ɔsɛ mi nipa mɛ mɛ mi dware a mi gyina mi mi dware sɛ na ɔbɛ bɛ dwa na mi sɛ sɛn na yɛ odi ɔka kyerɛ mi ne nkɔ na gyina aka kyerɛ mi. Kyɛ sɔfo odwa wɔn kutu o. Wɔgyina hɔ sɛ bɛgye twa gyina duaduaduaduo ɛna wɔgyina hɔ ɛna ɔde gya na waba ne nam kaka ne nsa yɛ ɛsɛ saa kwasi akwa gyimifoɔ ɔbaa ɛnam sɛ na ɔsɛ dɔkta ne kyerɛ sɛ yɛ deɛ nsa kɔ yɛ sɛ ɛmɛ yareɛ nam sɛ what do you mean what do you mean Wo maame adeɛ ne mu bɔn sɛ anka ti mfi mu bae. So ɔte ase. Wow. Ɔse wo maame agyapadeɛ ne sɛ emu bɔn sɛ anka tumi firi mu bae. Eti mmaa no amdi kaka kyerɛ. Momma yɛnsiesie yɛn ho yie. Mmɔframma no vitamin A, B, C, D, E, F, G. Na wokae sɛ mmerɛ bi a mete sii kurom ma mekɔbisaa sɛ mmaa ne bɛrima moredi mo ho a wɔn na ɛsɛ ɔgyegye ho wokae? Nti sɛ hwɛ. Sɛ ɔbaa ne bɛrima mu di mu ho a, ɔna ɛsɛ ɔgyegye ho. Ɔbaa na ɛsɛ ɔgyegye ho anaa bɛrima na ɛsɛ ɔgyegye ho. Mɛntoto mmɔframma no anim. Mɛntoto mmɔframma. Ma menkɔ na menkɔ bi nkɔbɔ menka wɔ saa yɛ no ho. Ah, ɔbaa, kɔ ɛyɛ ne dɛ, ɛyɛ ne dɛ. Ae, ɛwɔ sɛ ɔbaa gyegye ho kyerɛ sɛ, sɛ ade na ɛrewurawura wo na ɛrekɔ wo na ɛreyɛ wo dɛ no, ɛwɔ sɛ ɔyɛ biribi ma barima no hu sɛ, so wate aseɛ? Oh, oh, ai, Awurade, sweetheart, ɛyɛ me dɛ, oh, biribi saa nyina, ɛwɔ sɛ ɔyɛ ma barima. Ɔbaa, oh, barima no deɛ, eh, me, me, ade ho deɛ ɔbaa no wɔ more time. Ɔ pressure ni no so because bɛrima no pɛ sɛ ɔyɛ impress tɔ no no ɔyusu ahoɔden ɛde ayɛ impress ɔbaa no nti ɔbaa no wɔ ɔno wɔ enough energy ɔno ɔde gyegye ho nti bɛrima no deɛ ɔno adwuma a ɔyɛ no nti no ɔgyegye ho a ɛbɛ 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 disrupt energy no a ɔpɛ sɛ ɔde impress ɔbaa no. Ɔbaa na gyegye ho sɛ ɛma no deɛ yɛ asɛdeɛ sɛ ɔbaa na ɔsɛ ɔyɛ dɛ ɔgyegye ho ɛkɔ so a Na sɛ ɛyɛ ɔdan sɛ mm mm ah. Mmaa na gyegye ho sɛ ɔmo deɛ ayɛ na ɛyɛ ɔmo dɛ mo ansa na bɛrima na abɛyɛ ɔdɛ nti ɔno start na ɔmo start nyinaa ɔbɛgyegye ho akɔm sɛ wo wobɛwie. Mo mmienu nyinaa but ɔbaa no na ɛwɔ so ɔyɛ no kɛ ɔgyegye ho paa. Ɛgyegye ho ebi ne sɛn? Ebi ne ah. Ɛwɔ sɛ mmienu na ɛgyegye ho ba ɔbaa no paa na ɛwɔ sɛ ɔgyegye ho kɛseɛ because wo na wogye biribi agu wo ho sɛ wote aseɛ nti ɛwɔ sɛ ɔbaa no na ɛgyegye ho kɛseɛ. Na agyegye ho bi ne sɛn? Oh, oh, Black Kofi, ah, Awurade, manhyia wo a, ah, bɛrima ɛna meda wo ase, ah, bɛrima ɛna mo, ah, Black Kofi, ah, ah, Awurade, ah. Ebi a na nkura awe na ama ɔde n'ano ɔde ehyew diamond pii n'ano. Ɔna aka sɛ ewiase adwuma a sɛ nka woanyɛ prɔfɛt a nka wonya a wobɛyɛ paa yɛ gynecologist. Adɛn ntira? Ɛɛ sɛ gynecologist foɔ deɛ. Prɔfɛt Kum Chacha. Yes sir. Ɛɛ ɛnaa no na me ne wo di nkɔmɔ na ɔkaa sɛ ewiase adwuma a sɛ nka woanyɛ prɔfɛt a nka wonya a wobɛyɛ paa yɛ gynecologist. Adɛn ntira? Ɛɛ sɛ gynecologist foɔ deɛ da biara wɔn hwɛ ɛtwɛ ehu twɛ ehu nufoɔ nti wɔn adwuma no ɛfɛ ɛyɛ nyame na ɛde akyɛ wɔn so ada sɛ wɔn yɛ good wɔn boa wɔn si. Wayɛ na suntam dɛ ɔwam ɔyɛ ho dɛ ɛnyɛ wɔn ka nkyerɛ wa anaa wɔn tɛlɛ o anaa wɔn blow wɔlɛ tee bi ɛ na fa fafa. Bla gya me mu, bla gya me mu. Ɛna no sa na wadi me wama me hwɛ. Ɛnɛ deɛ mendi saa kɔte wei. Bla me si gya me mu. Bla oh oh wɔn so wɔaworɔ me pant no. Bla gya gya me pa oh oh bla ah bla bla oh bla ah oh bla bla. Ah! Missy gyae ah bla bla gya me oh bla me mpɛ sa bla me mpɛ sa bla bla ah bla yɛ no bɔkɔɔ saa pɛpɛpɛpɛ ah. Bla yɛ no bɔkɔ ah bla bla yɛ no ntɛm bla yɛ no ntɛm bla yɛ no ntɛm ah bla sika no kora mɛ gye bi bla mɛ de akyɛw. Ɔnkɔ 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 ne yɛ baako pɛ. Wɔmma mmɔframma no kwan ma wɔmfa hɔn akoko mmɛka hɛn akoko na wɔnyɛ hɛn a. Ane afei deɛ yɛba bɛdware hu saa yɛba bɛdware yɛwu a ɛnɛ nsuo no atɔ ɛti mesrɛ mo Yɛmudi kan nkɔdware ne yɛnsiesie ho ansa na yɛaba mesrɛ mu a. Mema mo nyinaa dwoo. Mema mo akwaaba. Ane ayi nhyira wɔ ha ne nan n'akyiri pɔ ɛdum. Mesrɛ wo a wakɔkyɛ adwaeɛ wo dware. Mesrɛ wo dwale w'aso akyi. Wodwale adwale w'aso akyi. Woyɛ bɛrima mesrɛ wo dwale w'aso akyi wie a mepakyɛ abra w'amɔtoa mu. Amɔtoa mu no bi a na sɛnti hɔ no mu a medi ka ka kyerɛ wo. Mepakyɛ ankatwɛdeɛ ne boɔ nyɛ den. Sɛ wode kankan bi pia abɔnten ama wɔn agu aseɛ deɛ mepakyɛ fa ankatwɛdeɛ twitwi w'amɔtoa mu. Wonim sɛ sɛ sɛnti fa obi so a ɛtumi ma n'atenka ɛkɔ fam paa. Ɛnɛ sɛ abe nsuo atɔ yɛba bɛdi yɛ ho ɛnɛ yɛba bɛdi yɛ ho ɛnti mesrɛ wo bɔ mmɔden sɛ wobɛyɛ adeɛ a ɛde anigyeɛ bɛbrɛ ɔbaa no bɛpa kyɛ hwehwɛ ohorohwewa ho ohorohwewa ase nyinaa mesrɛ wo nya berɛ na ohorohwewa ase nyinaa nya berɛ hohorohwewa ase bɛpa kyɛ woturu mu nyinaa ohoro ma no nyɛ neat yɛ adeɛ a ɛmɛma no yɛ anigyeɛ mepaakyɛ sɛ sɛnte wɔ w'anim a mepaakyɛ twitwi wo sɛn twitwi wo sɛn na wɔtwetwe mu no menwiɛ sɔ nyabotrɛ man sɛne sɛ kɔteɛ mu a ɛtafere kɔteɛ ho wote aseɛ ɛgye sɛ ɔbaa no bɛtafere kɔteɛ no sɛ sɛnte ho a ɛbɛde ne atumi agyeɛ hmm. Enti mesrɛ adeɛ ɛbɛyɛ a ɛde anigye bɛba no hia. Ɛpakyɛ wowie nso a pɛ perfume fa gu ho. Ma perfume no ɛnyi hwam kakra. So ho ɛbɛ adan no akwa bi deɛ ɔtɔn wɔn. Adakwa bi dwa na ɔtɔn na ano ɔden ɛsɛ nti ne bɔn. Ɛnyɛ dabi ɛnyɛ. Wonya deɛ ɛɛ ɛnhwam a meka Dr. Musa wo so de ti ɛbɔn ɛnyɛ. Ɛnti ɛyɛ sɛ wonya deɛ ɛyɛ ɛda fam a ɛnhwam wɔ. Ɛnɛ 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 mmarima nko na ɛwɔ dan mu ha. Ɛnɛ mmaa no mama wɔn nyinaa ka hɔ. Ɛnɛ mmarima mepɛ sɛ mema ɛnɛ mmarima nko na mebusabusa saa nsɛm wei. Nti mmaa no a mowɔ fie no wotumi nya abotrɛ na montie. Ɔbaa wo so afei na wokɔ dware a mesrɛ ɔbaa nya abotrɛ dware yie. Naano mehyɛ da me ɛgya nsa de sɛ kwan a bɛtumi afa so ama wankasa otwam ayɛ neat ankɔfa yareɛ biara mmerɛ woɔ a ɛnkɔfa sɛnti bia ɛma mɛma ɛnua mmaa no mu ɛboa yɛn ɛma sɛnti bi ɛma ɔbaa ho wɔn nso di akɔ dwareɛ no wodwale w'aso akyi wodwitwi wo kɔn mu onufu ase egu ara nufu so ɛnna aberanteɛ bi ayi wɔde sɛne me ɛnna wia me ɛnna ɛnna su kɛmɛ di ho ayi ebi a nufu so twitwi nufoɔ no ase wɔhoro nufoɔ no ase ntam wɔhoro nom ana hɔ no ɛhye sɛ sɛnte hɔ nom a ɛnyɛ yɛsɛ sɛ ebi tumi bɔ bere a bɛyɛ bosome nan na ɔn ɔn ɔnsi da wɔn aso ano ɔde abɔ na ɔde ka mepa kyɛw sɛnte bɛbɛ mu yi bakyɛw wɔhoro kama wɔhoro wɔn motom kama ebi wɔn ma mesra meka o ebi a na ɔsra nku bi a na ɔde sra na ma yi no etimi ma sɛnte baa ho sɛnte ɛma bɛrima ɛkɔte adwo. sɛnti bi wɔ no ma ɛfa no a ɛpamo bɛrima no kɔte koraa ebi a na bɛrima no ɔmia n'ani ɛna ɛfɛn sɛ mia w'ani di ebi a ɔmia n'ani adi bosa sɛnti fa no so apamo sɛ adwo sɛ ɛna adɛ ɔsɛ nyɛ ɔno a bɛte wɔde na apamo no etimi srɛ wo ebi a na adeɛ bi a mɛma wote nka sɛ ɛnyɛ yifiri hɔ. Siesie no kama. Wowie a bra fam, wodɛn a wɔwɔ nya betrɛ, wotwa ne nya de bɔ mu nsuo, ohuru mu kama. Na na ayi kan yɛ Ebenezer ɔsɛ sɛ emu bɔn a ɔma gawa ntumi mfiri mu ma ama mɛgya pade ne mu bɔn a ntumi mfiri mu ma. Yɛndi kan siesie hɔ nom kama. Ɛno na yɛde gye agyapadeɛ. Mebisaa sɛ mmaa no bi a wɔmmɔ werɛ no wa ɛyɛ tententen ayɛ sɛ afidie esi m'anim yi na wɔde wura ne ohun sɛ otumi de ahoro no ne twam ayiyi nneɛma firi ne twam mu dɛbi ebi a na ntumi nfa nyɛ saa deɛ no eti bɛrima bi ɛbɛ bi wɔn ma wɔnam fɛfɛɛfɛ ɛtɔ kɔ bɛrima bi wɔn mu a adeɛ kye bɛrima no ho na ɔnfrɛ no. Saa adeɛ wei sɛ no mɛbusa mpanimfoɔ yi mmienu ɔsɔfo asante ne ɛdeɛ nti na ɔbarima di ɔbaa baako a ɔnni ne biem ɔdi ɔbaa baako a ɔnni ne biem ɛfiri de bi ntra ɛde bi ntra na ɔkɔdi ɔbaa baako a ɔnni ne biem ne ho na ɛnteɛ. Ɛdeɛ bɛn nti na wodi ɔbaa baako a ɛnni obi a wahyɛ wig ne tirim sɛnte pa fa wo so a wankasa bɛtu kyɛ. Eti mesrɛ siesie ho wei ɛyɛ de ɛdi kan ɛni wei sei bɛdi kan bisa wɔn no ɛdeɛ bɛn nti ana ɔbɛma ɛdi ɔbaa baako a ɔnkɔ ne ho biem na afei no wadwane ɛyɛ n'anim ne ehu anaa deɛ bi ntira anaa ne nyɛ n'akɔ no nti na ɛmu deɛ no ɛɛ dr amuzu ɛwɔ ha sɔfo asante ɛwɔ ha si maame nkɔmɔ no akɔ aba na ewie a afei na na mebɛdi ebɛdi ho paa ɛne sɛ madi kaka kyɛm sɛ bɛkɔ na kɔ different level ewie ho a afei yɛbɛdi yɛn ho ankasa ane enti sɛ bɛtumi akɔ facebook bɛtumi akɔ youtube ne nyinaa yɛbɛkɔ mbɛhu yɛ ɛhɔ nom ɛnkyɛ tv baako nso bɛsa aba bɛka ho ɛne ɛno nso bɛba live ɔmo nso bɛhu ɛbɛfa no nyinaa wɔ nom dɔkta mu akɔ aba ɛnua na ho te sɛn nyame adom ahoɔden wɔ hɔ wei akɔ baako wei wei ayi no wai ɛɛ sɔfo akɔ akɔ aba yɛnua me nua na ho te sɛn nyankopɔn adaworoma yɛde nyankopɔn no ase ɛde ɛɛ dɔk ɛdeɛ bi nti na bɛrima edi wɔ baa baako a ɔmpɛ so obɛdi ne bio mede ase mede nyame ado twɛ medi bi ansa meware mhm. ɛnɛ ka mede di twɛ no na wei deɛ menka menka ngye nnura meka deɛ ɛtwa a medi a mesɛ nkɔdi biom sɛ ɛsi hɔ anaa mm. ɛtwa a memedi yɛ deɛ bɛn wobɛsa akɔ akɔdi biom aha na deɛ medi nso a mensi hɔ biom ɛdeɛ nti na kɔdi a wonkɔ biom so mehwene yɛ adwuma wapa mehwene mhm. ɛyɛ adwuma menim adeɛ sent kakra bi na fɛn sɛ na mehwene akye no mhm. nti ɔbaa di kan no mu bɔn okay medi baako mi no wawie mi nu biom ɔnasa wie contract no kuna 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 mi nu biom mhm. epɛ nofoɔ don rich ɛgye nofoɔ asɛ bi aseɛ ayɛ fi ɔhɔ hye mepɛ nofoɔ bɛnyɛ nofoɔ aseɛ dɛ bɛn hyehyeehye na ɔkankankan bom mm. sɛ mede m'ani ɛrekɔ ho na mede kɔ ho na mekɔhwɛ paa na ɛkankankan na ɛbɔn a sɛ kɔɔkyerɛ bɛ mɛkata mu adi baako menka sɛ megya hɔ ne menka sɛ megya na de ne bɔ nasa kɔdie oh na se meke no matua sika ɛno nso ɛ ah, meke no matua sika meke no agyegye me a kama nti sɛ megye di sɛ mabɔ ka mɛkata m'ani o de ama ka ayi a aba yɛlɛ aba nansɛn nso bi akɔ ano wabɔ ne hwene pampa that's it that's good ana gay bi wagye bɛrima bi sika diaa ɛna ɔkɔfa no adan gay no atwi ma no sɛ ɔbɛsen kɔ ɔkɔfa no de ne kɔ no kɔhyia ne yere adeɛ ɛboa ne sɛ ne yere hunu ɔde si ɔde si n'ano no esi n'ano ɛna ɔhyɛ spɛs ɔhyɛ akyi yeah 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 ɔne ne ɔdade snap ne kura force ɔne ne bu nsa ho akɔ ɔbɔ nsa ho na ɔyɛ sɛ osi cross ɛnu ara no yɛ hu no ɔsi kama bɔ nyina kama ah, na ɔde wobɛ kyim na adeɛ adeɛ meka ɛna mo kaa ma bɔ nti mɛkata mini na makata mo na mɛdi baako mefa mɛdiw mefa nkyɛw ɛsɛ mo sika bɛhye bata ɛnu ara no. Ebiom, mempɛ twa wobɛdi ebedede saa ma manfoɔ bɛte mempɛ saa adeɛ no. Ɛyɛ dede bi kɔ ahomɛ so. Aha yɛwɔ deɛ ɔba agyegye ho but ɛtwa no kasa ɛsu. Mm. Ɛtwa ne dede saa dede saa mempɛ saa twɛ no. Ano ɛyɛ dede mehu kɔ dede kura yɛ ɛtwa ne dede sɛ ɛtwa deɛ ɛyɛ ɛyɛ fose fose ɛyɛ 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 kyɛkɔkye sɛ atɛkyɛ dɛ anaasɛ. Atɛkyɛ na mempɛ no. Aforɔ no. Mempɛ no mempɛ no mempɛ no mede mekyerɛ no koraa menyɛ di baako memmɛdi bio ɛna ade baako bi nso ɛma sɛ medi twɛ mpɛdie bio sɛ ɔgɔrɔ wodi twɛ baako ade akyi ano afrɛ berɛ a mepɛ wei bra mepɛ wei mhm. bra mepɛ wei sika a wobɛtua paa wɔ sɛ ɛhwɛ baako a wodi yɛ yi in fact wode fa do mu a ako ne problem na wonyi nni sɛ ebi a wohyɛ no bɔ bi na ɔkɔ promise ne nti na oh, na bɔhyɛ bɛn bɔhyɛ bɛn bɔhyɛ bɛn na wode twa wakaka ne afrɛ wo ma wo sɛ mike ɛka kora wobɛ sɛ wobɛkɔ wobɛsa akɔdi bɛ mu a ɛka a wobɛtua so sɛ nyɛ kɔ akɔdi no nyɛ ka ketewa na mansia obi mu ɛ mansia obi mu ɛ mhm. ɛna obu wɔn sɛ wobɛdi twɛ naa na berɛ a mepaakyɛw na ɛfrɛ sɛ me mama nyɛ yɛ wɔ me kurom o ɔnya deɛ. Manyɛ yie. Ɔnyɛ yie wɔ ne kurom. Wobɛdi hwɛ no manyɛ yie wɔ me kurom na ɛfrɛ sɛ me maame. Ah, Don Rich, wowɛn? Maame si wɔ abea ewu na yie sika mi ade ade. Nti mekɔ pɛ sɛ mɛpam yie ntum na mede akɔ. Mɛkata m'ani adi ɛnoa mensi hɔ biom. Mensi hɔ biom. Na mete wɔ ase a abere a wodi twɛ no afei na ɔbɛdan wo ka. Ɔbɛdan me ka. Mhm. Wate aseɛ ɔbɛdan me ka. Bɛrima nso deɛ kɔsi yɛn bere mu saa deɛ a ɛyɛ bɛdi. Wohwɛ ɔbɛhyɛ bɔ kɛseɛ. Ayɛ sɛ akoa bi a obutu ɔbaa so odi ni. Odi kɔ saa odi twetwetwetwe afei akɔ ne da se ah bra sɛ ɛmi de sɛ yɛ ɔde bra kɔsi bɔ wale mi ɔsɛ mepɛ kɔ asɛm ma mene metwa wode twa kɔ baabi ma mene metwa mede metwa ma mepɛ kɔ asɛm mede metwa mepɛ kɔ asɛm ma mene metwa wie ɔgɔrɔ in fact wei deɛ bɛka mhm. ɛwɔ mu sɛ sɛbi ɛtwɛ ɛnyɛ hwam sɛ spray deɛ but mmaa bi ase nkɔ yie mm. wagye ase mi ɛwɔ mu sɛ sɛbi ɛtwɛ ɛtumi nyɛ hwam sɛ spray mhm. but ebi mu di ase nye nkɔ yie kura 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 o mm. wobɛtu kɔte afiri mu paa ne nneɛma a ɛbɛsra kɔte ho masa oh. ohu ɛho nyinaa yɛ aforɔ watwe kɔte fi twɛ no masa ne nneɛma a ayɛ ho no na asɛw kyakya ho no nyinaa mm. ebuo nso apampan wɔ akyire wobɛdi twi wobɛdware abɔ spray still hwɛ wohwɛ afɛ sɛ ɛfɛ sɛ woyere bɛkyew mm. sɛ bia ko wiem kakraa bi no wowiem kakraa bi wotwam wotwa fam kakraa bi ma no ɛtwa no kankan nti ɛbɛgye ho ama ɛbɛgye sɛ in fact ɔkɔfa bi ɛmfa ɛtwa saa mekata medi a me ne wawie na de nade ne bɔn no akɔdi oh, na sɛ sɛ bɛtua sika mi kɛ ma frɛfrɛ waa ma frɛfrɛ waa ma me credit yi ɛdi bebree wɔde mi sika agra mɛkata m'ani adi baako ɛnde ma asɛm ndi ɛnyɛ mɛdi kata m'ani adi baako baasa ɛbɛtoa so mi ni asɛm no enti ɛtwa ɛbɔ me mpɛ mɛkata di baako mi di aka mi ntoa so ɛna deɛ ɛsɛ tɔ so ɛfrɛ sɛn deɛ atwa toɔ ɔbɔ bɛdi na ɔbɛgyegye ho saa mehyia ɛfrɛ sɛn mekɔ ahyia asɛm wɔ nkran nti mhm. medi ntɛm sɛ ɔba a mɛdi wɔ bɛtiatia mu nka sɛ woagyegye ho no woahwɛ hɔ mmɛdi bio man awia ɛna dɔkta mesi me kɔnya magye metwa akra deɛ sɛdeɛ ɛfɛ de ate me hɔ to so Ah, me bɔ ade yɛ afei na n'ani agye na hesh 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 dɔkta mesrɛ wo yee wodi mi dodo te so kakra masa ai na ɔteam ah masa mehwɛ a mepro mu gban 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 awurafoɔ nyinaa ebu ebu pene na bɛbrɛ ade ngɔ adɛn wɔn sɛ mi ku no wɔn sɛ mi ku no ɛna mo bɔ pono nim ɛbɔ sɛ gari tie mu Otie, dɔkta yɛ, mebrɛ, ɛyɛ o, yɛ yɛ ne kɛse, mesrɛ wo. Na ada na na ɔmmoa n'ano. Ɔmmoa ne sɛn? N'ani agye ara ma hu deɛ ɔyɛ ne ho. Masa, menim ɛna me so m'ani agye saa na mefa ya saa no. Me, me, dede na ɛkɔ akyire mante. Yɛbɔ mu nyinaa maso asi. Te sɛ mm. mɛwo sɛ ɔmodi force ɛbu pono no yɛbae so anyɛ sɛ mebu no. yɛn ko yɛ yɛn nyɛ hwee. na ɔmo bɔ mu no so wante. mante ɔmo sa ah na wanya magye bɔ sɛ na wa wanya magye bɔ sɛ na wabie nnwom kakra awia a wobɛyɛ ne ate awia game wode nnwom ato aseɛ don rich meboa wode nnwom ato aseɛ wate aseɛ sɛ ha ɛna sɛ na gɛ ne sound no atra nnwom no ɛna mm. mebɔ saa me ɛntɛ sɛ taa si ɛna mebɔ match mi kɔ saa ɛna mebɔ mu saa ɛna ɔmo bom ɔmo bom so mante mehwɛ a dɔkta na sɛ bi ɛna ɔdi twa yi oh. yɛn nso yɛ sɛ yɛ ko nti ɔba a mɛdi wɔ bɛtiatia mu me nu bio sɛ yɛwɔ gyegye ho ne ho gyegye ho gyegye ho mɛte aseɛ ba basa gyegye bu ho ama gyegye ho bɔ ma sɛ sɛ fie mempɛ saa gyegye ho no koraa ah, ah masa na ɛhwɛ asɛ wodi twa biara ma asɛ wodi twa biara ma nanso mempɛ saa adeɛ no woba me saa kwase adeɛ di na mempɛ wodeɛ gyegye ho wobɛgyegye ho gyegye ho wɔ mu kakrakra bi yɛ ɛyɛ kakra mba saa kwekwe no masa adeɛ ah sɛ sɛ adeɛ ne yɛ ma ne nkasa masa ɔwɔ ntaa ɔwɔ ntaa fɛnsɛ fɛnsɛ osuro osuro kɔtikɛseɛ ɔwɔ ntaa nsuro kɔtikɛseɛ osuro kɔtikɛseɛ Ɔsɔfo na ɔsi mi. Enti sɛ ɔbɔn one bɔn two bɔn three deɛ sɛ bi di bɛ na bɛ di ɔbɛka sɛ ɛyɛ ɔyɛ du tete mu saa. Ei, ebi wɔ no mu a ɔde wawo baako ne mmiɛnsa na ɛsɛ na ne twa so. Bɔn wa bɔntu bɔntiri a wawo ntaa fam sɛ deɛ nko na edi waa maka sɛ aka waa ma wotietie mu. Ɛno nkyerɛ sɛ wokɔwo wokɔwo nta ne sɛ otwam otwam abae o. Masa ɔwo nta so kɛseɛ. Ɛɛ ɛno nkyerɛ sɛ otwam abae. Ebi wɔ no mu a wawo mmienu mmiɛnsa ɛnan ɛso ɔmo ne twɛ no ɛte sɛ abi a obi a ɔnwo da. Ɛwɔ hɔ. Ɛna obi soso a ɔnwo da. Nanso ne twa sɛ deɛ ɔasɛ deɛ ɔwɔ deɛ deɛ. Ayi ne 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 ayi ebe ayi bɛ sɛ ne twa kɛse ɛkyɛ sɛ ayi deɛ no ɛɛ ɔsɛ ɔbɔ kuro bi banku ɔbɔ kuro bi banku ɛnti bagasi banku wɔ ɔbɔ kuro bi banku ɛɛ ɔsɛ ɔyɛ ɔbɔ kuro bi banku obi ɔsɛ sɔre nti ebi wɔ nom a edipɛnde nipa no sɛ obi sa yɛ no ho. Na mi tie dɔk. Ɛna ɛfɛn sɛ deɛ ɛsɛ hɔ nso a ɛtɔ bɛ ne ha adwe kɛse paa ne sɛ wadi twa awie wadi ɔbaa na awie wadwene sɛ bi a ɛfɛn sɛ anka wo home kakra bi a wobɔ second run wobɔ second ɔsɛ ɔnte aseɛ ne ho aba awie wadi ba mɛma nso second na nka ahoɔden dɛ bɛn ɛwɔ mi sɛ mi sɛ first first no ɛyɛ pɛrɛpɛrɛ kwan pɛrɛpɛrɛ kwan. Second na bɛ second na de bɛyi mu akyea ɛhɔ na edie mu style mi ni biara bɛhyɛ mi ba bɛyɛ ɛhɔ na edie mu style biara mi wɔ biara no bɛgye egu so ɔbɛ bi wɔ so onye dini baako ne ho ba nua no ɔho kɔ ɔkyɛ no edwane ɔho kɔ ɔkyɛ sɛ ɔyɛ afe ɔbaa saa no sɛ wonim sɛ medi baako saa sɛ wo ho ba na wompɛ so bio mu a na wobom kwasea mene mene twa biom because menti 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 nkɔ dɛ ɔbaa akyi na mempie na mekɔ te aberem ma wokyerɛ me kana ase mhm. wakɔdi obiara hu sɛ obiara hu sɛ wakɔdi twɛ na aba no na so wopie no kɔ te ne bɛn wokɔ te ase aberem mempɛ sɛ kɔ sɛ ade no ɔmo nti na obiara sɛ ɔkɔdi twɛ obiara sɛ ɔkɔdi twɛ na ɛpie woba so a wei na sa afoa yi wɔn hu sɛ no nwie nti ɔmo ade na enwe Mma bi pɛ saa adeɛ no paa ho nya baako a ɛno ɔmo ne ne biom sɛ woyɛ me saa a ɛno me woyɛ me saa a mensi hɔ biom ogɔrɔ me mmerɛ nyinaa no medase nti wotwa bɔn a menni biom mhm. w'anum bɔn a menni biom w'anum bɔn a menni biom sɛbi mhm. sɛ otwa no ɛyɛ dede dede wode atwa wo twotwotwo saa na wakɔ tie wɔ akyire mempɛ menni biom sɛ mediw na sɛ wotietie mu wotie mu saa ɛwɔ sɛ mekɔ so deɛ banyɛ so sɛ wobɛtie gye so tietie mu saa ɔse ɛyɛ but wotie sɛ ɛma nipa dɛ bɛ ɛte mempɛ saa deɛ no mempɛ bɔdi ne baako a bɛka sɛ meho aba nti no mabrɛ ma menni mmienu sɛ saa na ɔyɛ deɛ a baako no ɛnoa deɛ asi hɔ a ma no asi mede atoma mekɔ sɔfo asante hɔ no na mekɔbisa sɔfo asante na adeɛ nti ana agya bɛrima ɔdi atwa baako a ɔnkɔ ho ebiem ɛdeɛ bi nti sɔfo ame ti wo so agya mede ase ɛyɛ nneɛma no deɛ ɛm sɛ no nyinaa na mebrɛ a amuzu aka no nyinaa no agya bɛrima biara ni hɔ nom ɔbɛkɔ akɔdi ɔbaa Ɔbaa no pampan wɔ ne ho ɔbɛsan akɔ ne ho bio. Onya adi wie a ɔnkɔ bio sɛ na wanya adi dɔk wanya akɔdi sɛ ɔkɔdi na ate sɛ sɛnte wɔ ho ɔnom sɛ dɛm ah I'm sɛ mhm. agya wobɛka yɛ asɛm wei woa na wabɛka wɔ ha o about 2 years ago ɛna sɛ obi kɔfa obi baa dɛm obi a so obɛdi na dɛm hɔ na agye hɔ sɔre condition kora still agye hɔ wokae saa asɛm wei mhm. Wamfrɛ no bio. Ɛbɛyɛ dɛn na wabɛfrɛ no bio? Ɔmfrɛ no. Agya bio, edie sɛ ɔbaa am participate wɔ die mu a, dɔk, wohu sɛ ɛmma die no nyɛ dɛ. Ebi na prophet ɛyi polisi ni ba yi kɔ yɛ ebi yi. Ya. Polisi ni bɛn. Ya. Ɛwɔ mi fun sɛsi a. Ya. Difo ɔba paa koto na. Hwɛ polisi ni. Mi nim sɛ sɛbi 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 o apolisifoɔ baa bi twa so saa. Ɛtwa da gɛ na prophet nyɛ ade kotoa o. Ɛkyɛɛ sɛ watu akurase banku no asɛnte so ate bi ato so bam barikɛsefoɔ banku no sorry mofa nkyɛ me yes. Difoɔ polisini baa teatea ɔbaa teatea na ɛtwa ɛbɔ gɛ na han mu no prophet. Saa ɔda so yɛ polisini anasa asɛm yɛ ɔma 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 interdicte no ɛkɔ ofie kakra ba ɔma interdicte no ɔma ɔma resume anasa ɔma interdicte no. Odifoɔ ɔmo resume deɛ yɛn nte ho asɛm but abere ɔmo ma no kɔ ofie deɛ. But ɔmo bɛtumi ayi no adi because ɛtwa kɛseɛ sɛ ɛmfa nkɔ police nti ɔmo bɛtumi ayi no adi me ne ɔmo bɛyɛ adwene so dabi sɔfo hunu ɔmo ahunu. afei deɛ animguaseɛ Sɛ bebree. woanyɛ a na ayɛ dɛn? Na ayɛ dɛn? Woanyɛ a na ayɛ dɛn? Ebi na prophet ɛyi polisini baa yi kɔ yɛ bi. Ya. Polisini baa yi. Ya. Ɛwɔ me fon sɛsi a. Ya. Difo ɔba paa koto na. Hwɛ polisini. Me nim sɛ sɛbi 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 o apolisifoɔ baa bi twa so saa ɛtwa that girl na prophet nyɛ ade kotoa o. Ɛkyɛɛ sɛ watwa kurase banku no asɛnte so ate bi ato so bam barikɛsefoɔ banku no sorry mofa nkyɛ me yes. Difoɔ polisini baa tea tea ɔbaa tea tea na ɛtwa ɛbɔ girl no hand mu no prophet. Saa ɔda so yɛ polisini anasa asɛm bi a ɔma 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 interdicte no ɔma ofie kakra ba ɔma interdicte no ɔma ɔma resume nanso ɔma interdicte no. Odifoɔ ɔmo resume deɛ yɛn nte ho asɛm but abere ɔmo ma no kɔ ofie deɛ. But ɔmo bɛtumi ayi no adi because ɛtwa kɛseɛ sɛ ɛmfa nkɔ police nti ɔmo bɛtumi ayi no adi me ne ɔmo bɛyɛ adwene so dabi sɔfo hunu ɔmo ahunu. ɛna nsɔfo seɛ no no ɔsɛ twa kɛseɛ fa nkɔ police ɛna na mɛ kɔ akyerɛ no ɔsɛ ɛtwa kɛseɛ no ase deɛ ɛtwa banku ne ate bi asa ato soɔ owi ɔsɛ ekuromfoɔ no kafra ɛɛ mami di o. ɔhun ti ɛgya ɛtwa deɛ. Deɛ ɛdi kan sɛ wosiesie twɛ no ma ɛtwɛ no ho nte. Ɛsiane sɛ ɔbarima biara kɔ twɛ a ɛho te mu a, ɔno apere sɛ ɔbɛdi bio. Tu, agya, sɛ ɛ ɔbaa mmoa barima wɔ ɛdie mu a, ɛma barima no nyi sɛ ɔbɛdi. Mhm. Agya, ɛna ebi wɔ hɔnom a ɔbaa no sɛdeɛ na eh, dɔkta ɛka no wɔbɛkeka mu ara nso na ɔnyɛ hwee mm, ɔnyɛ hwee o mhm. ɔnyɛ hwehwehwehwehwe wɔbɛkeka mu ara sɛ wɔyɛ biribi sɛ wɔyɛ biribi nso ɔnyɛ hwee ɛna ebi nso wɔ nom a agya wanhwɛ yie a wobɛdi no bɛwie ne watiti mu akeka wo koraa ma wo ho nyinaa atiti ei ei sɛn saa busa dɔkta dɔkta wahwɛ bɛ mia ɔkɔ sɛ ɔbɛ mia ɔkɔ saa ne ho ba yi sɛ ɔka na na mepa fɛn sɛ Uni fɛn sɛ uni kɔnfoɔ da ɔho. Kɔnfoɔ. Kɔnfoɔ ni bi da. Dabi ɛyi. Ee aa yaba nsɔ nyɛ sɛ wari ake mɔ bi. Ɛnyɛ paa sɛ wari ake mɔ mɔ sɛ. Saa. Ohun sɛ experience ni bi. Akɔnfoɔ ho ba. Sɛ uni ho ba na kɔmɛ kɔmɛ tiɛ si mu. Ababaawa bi na ne deɛ ɛba ɔkɔfo a ayi kɔnfo kɔnfo bɛrima. Yɛ. Ana ɔkɔɛ a guy ne sɛ ɛdi a wɔn die no wote sɛ atopa no ɛkɔ no nɔma afei wɔn ho ade korɔ ɛbɛbɔ sɛ atopa no ɛkɔ hyew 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 afei na guy ne tiam no ne ho kyerɛ no owie na ɛmu gye nyinaa ba na ɔkɔ ɔgye sɛw ɛdi ɔhyia guy ɔfrɛ no na ɔma na ɔhyia no ade ti na ɔmpɛ sɛ ɔfrɛ no ɔbɛba. Asoma ka kyerɛ hwɛ n'aka sɛ masɛe ɛna ba wode de yɛ me yɛ o kafra mesoma ne bae. Sɛ wate ɛna agya ɛdie ɔho ebi wɔ hɔnom a wonim sɛ dɔkta wɔ hɔ ɔbɛka wokɔhyɛ ɔbaa bi na ɔde nneɛma hyehyɛ n'ase na ne twɛ no yɛ too tight a wodi wie a wompɛ sɛ ɔbɛdi bio. Wonim wobɛno nkɔto yɛ twitwa. Na wokɔte ho atwitwi. Aworɔ. Ɛde ane. Hwɛ. Wotumi di twa bi ma so bɛwie no na ɔkɔ so nyinaa pirapira. Ɔnyɛ virgin so o. Ɔnyɛ virgin. virgin. Bɔn 3 bɔn 4 masa. Adɛn nti? Ɛnyɛ nneɛma no Ɛnyɛ nneɛma na ɔde ahyehyɛ n'ase. Ɛnyɛ ya. Nti mo sɛ ɔkɔte no ho ɛyɛ wo yɛ bɛwie no na akɔte no ho nyinaa. Sɛ fans dɔkta mu are sɛ mekɔtwam mekɔdwam kakra na mekɔto nya ekuro. Ayɛ kuro ɛbɛkyew. Yɛbɛkyew. Adɛn nti na ɔbaa ne ho esua? ɛnyɛ ne ho na ɛsɔ o ne ho na ɛbɔ bi ne ho so paa ne ho so nanso ɔde nnuro twɛ ne so paa twɛ ne so emu so ɔde nnuro ɔde nnuro ayɛ na sɛ na sɛ na nkyɛ ketekete ya hwɛ o masa wobɛpira wobɛpira wobɛnyɛ kɔ esiam Canada o eti bɛrima bɛrima okɔ away yɛbɛde ka wɔn ahwɛ wo yere bɛkyew wahwɛ a odi kɔte kuro bɛsɛ ebedi wo yere wopɛ bɔ so na wowudi ya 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 sɛ wontumi nka wontumi nka wobɛhu sɛ ho ayɛ kuro ɔbaa yi nso sɛ ɔbɛdi ah. oyere sɛ ɔbɛdi dɔkta oyere sɛ ɔbɛdi wontumi nka brɛbrɛ no ɔde ne nsa ɔde ne nsa so ma ɔbɔ sɛ na ɔyɛ ba so Hey. Wow. Eti ɛda ɛtwa no deɛ ɔhu ɛnyɛ sɛ bɛrima na mpo o but sɛdeɛ nneɛma no ayɛ no ɛpamo bɛrima no firi hɔ ɛna sɛdeɛ na dɔkta ɛka no demand. Odi wie yɛ a bra mpakyɛ ɔma me wei. Bra mpakyɛ ɔnyɛ me sei. Bra mpakyɛ ɔnyɛ sei ma me. Ɔbɛ bɛrima no mma bio. Adɛn na mmaa no mu bi wɔ hɔnom a wɔfa bɛrima a wɔde wɔn adesoa na wɔn biribiara kɔgu bɛrima no so? Agya hu sɛ ɔbaa no bi wɔ hɔnom a n'adwene nyinaa ne sɛ mekɔtwe mpena akɔpɛ sika. But wɔn nim sɛ ebi a bɛrima no koraa wɔbɛ bɛhyia no no adeɛ a wɔbɛyɛ bɛma bɛrima no abɛdɔw koraa ma no ayɛ biribi mmɔ ayɛ dɛn ɛde ama wo. Obi nso a n'adwene yɛ sɛ obi sow no nti ɔno nso akɔ akɔpɛ bɛrima no nso akɔyɛ dɛn akɔ akɔyi no. Ɛno nso wɔ hɔ paa. Ɔfa ɛno beside that no edin a Ghanafoɔ de bɔ twɛ no ebi yɛ. Me koko afuo. Me koko afuo nti na adwene sɛ ɛno so na wakɔ akɔtete koko. Mɛgyapadeɛ. Mɛgyapadeɛ. So ɔn. Nti ɔn di edi maa no me koko afuo mɛgyapadeɛ. Nti ɛyɛ nhyɛ sɛ wɔne bɛrima no te a akɔfa bɛrima no hɔ no ano ɛyɛ adwuma ɔbaa no ɔgyapadeɛ nti ɛyɛ adwuma. Na gyapadeɛ ɛdi ne gyapadeɛ ho. Oh masa mɛgyapadeɛ de sɛ ne di ho. Ɛgyapadeɛ no. Ɛɛ sɛ ɔgyapadeɛ no ɔgyapadeɛ no ɛyɛ sɛ ɛyɛ wodɔ ho afe na wate. Ɛɛ na sɛ ɔdɔ awie. Ɔdɔ ntan bɛn ɔdɔ ntan bɛn ah wokɔdɔ yɛ na wawie nti. Wasu die kyerɛ sɛ wasu die sɛ aso. sɛ ɔsɛ wasu die ɛyɛ sɛ koko naa so nti ɔbɛte nti ɔbɛte ɔbɛte n'adeɛ akate bɛsi so. mama mi tie sɔfo wei sɛ n'asɛm a ɔka yɛ ɛɛ yɛsɛ ɛtwɛ ebi mu bɔn ɛbɛn no na emu ɔno deɛ ɔsɛ ɔpɛ twɛm tafere nti gye sɛ bɔn ɔbɛ tafere ma n'aso ntafere. Yɛ saa adeɛ no wankɔ heaven koraa de nyame ase. Prof. Ah, menka asɛm nkyerɛ wo. Wode wo tɛkyerɛma ɛfa twam a, ɛdɛ sen ɛdɛ te sɛ sɛdeɛ ɔwɔ heaven. Ei, wakɔ heaven da. Na heaven sɛ ɛwɔ dɛ. Heaven ɛwɔ dɛ. Eti wode wo tɛkyerɛma ɛfa ɔbaa a ɔyɛ neat a ɔyɛ kama a biribiara deda n'akwan mu na ade wo tɛkyerɛma no fa hɔ a, Ade a ɛdɛ baako paa wɔ wiase no no daa no meka wa. Sɛ wo tafere twam. Awurade ɛdɛ papa ɛ. Me se ɛno yɛ second heaven. Bɛɛma biara a wa wogye wo ho di sɛ heaven koraa mpo ebi a na wonni kyɛfa wɔ hɔ no yɛ saa adeɛ no. Wankɔ heaven koraa de Nyame ase. Prof. Ah. Nti wo tafere twam paa. Oh masa me se me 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 tafere twam. Paa. Ah na ade sɛ me wɔ yere. Ah week wo me tafere wo yere twam bɛyɛ how many times. Ɛnneɛ a week no dodoɔ a medi no biara sɛ me tafere mu. Da biara bɛdi biara tafere. Yeah sɛ wo gye di bɛɛma wo gye di sɛ wo nkɔ heaven a. So ada sɛ mimi sɛ me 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 heaven ma kɔ nua wɔ hɔ. Nka mbɛbisa sɛ sɛdeɛ wo tafere mu asɛ wo gye di sɛ wo nkɔ heaven. Dabi ɛno eti no heaven no yɛ me first adeɛ a ɛwɔ hɔ ma me ɛna ɛtwa tafere mu no yɛ bonus. So ada sɛ ɛno yɛ ɛtwa tafere mu no yɛ bonus ma me ɛno yɛ first aid. Ae by obi wɔ hɔ a wɔgye ne ho di sɛ ɔno heaven wɔnkɔ eti wogye wo ho di sɛ wonkɔ heaven a tafere twam. Tafere wokɔ boronsam gyam koraa wagye w'ani. Yɛda ase pii ɔsɛ sɛ tafere twam wokɔ boronsam gyam koraa wagye w'ani. Na kɛ sɛ otwa wowɔ problem ɔtwa mu a ɛyɛ sɛ ɔpɛ ho aduru. Sɔfo maame tie o osɔfo na akasa no. Ya ɛɛ deɛ deɛ ɔka no yɛ nokorɛ o agya hwɛ nokorɛ yɛ baako pɛ. Sɛ wo yere yɛ neat na wotafere ne twam ma no a, ɛnyɛ mfomso o. Mm-hmm. Ɛnyɛ mfomso. Na mmom ɔnyɛ neat a, sɛdeɛ dɔkta ka wode wo ti kɔ hɔ ayi na wɔ hwenem. Mm. Waa koraa wobɛnu ho ɛbɛma akɔte no koraa adwo by force. Ɛbɛma kɔteɛ no adwo by force a wontumi mfa nyɛ biribiara bio. Nti agya nneɛma a mmaa nsiesie wɔn ho yie, wɔn nyɛ neat, wɔn nsɔpɔto wɔ edie mu na wɔnni yɛ nso na wɔgye ho hmm agyi mi wuku me saa nneɛma no nyinaa no ɛma mmarima bebree dwane firi mmaa ho na wɔn nim. Mm. bebree but n sɛ yɛn mmarima no dodoɔ no ano ɔnka rekɔde nyɛ deɛ bɛyi ɛnkyerɛ wo dɔk n sɛ ɔnka nkyerɛ wo ɔnka nkyerɛ wo agya ɛno yɛ sika na mabusa sɛ adɛn nti na wahu adeɛ na ɛnyɛ ɔba ho na wonka nkyerɛ agya wonim sɛ ebi wɔ hɔ nom a woka kyerɛ ɔbaa no a ɔbɛhu no kwan kwan soronko bi so ɔbaa bi wɔ hɔ nom nso a woka kyerɛ no a ɔbɛgye atom na wayɛ sisi mahunu sɛ mabɛdiw mahu sɛ ɔtwɛ no. Sɛnti wom ɛnyɛ ada na mentumi nka nkyerɛ wo sɛ oh, maame ɔkɔdi ni ɛtwe sɛnti wom na ɔkɔka kyerɛ no ɔhwɛ kura no wobɛko deɛ meka ɛbɔ me dua wate sa woka kyerɛ ɔbaa no yɛ sɛ ne twɛ mu bɔn no ɔkwan bɛn na afa so ka kyerɛ no meyɛmfa sɛ Yɛmfa sɛ ɛna a mefa saa sɛ metwi nyɛ woka nokorɛ ɛyɛ mhm. ɔn sɛ ɛyɛ ana wofiri anwea korɔ bɔba saa na wotwi no woka ɛne adeɛ nyɛ pɛ woka nokorɛ ɛnokorɛ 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 wo sɛ ebi wɔ no ma kasa no ɔwɔ sua no onim sɛ ayɛ sɛ akɔa bi ɔbaayɛ na onim sɛ mpanyinfoɔ du ɔsɛ abusuafoɔ no ɔsɛ mpanyinfoɔ ata no sɛ abusuafoɔ hmm. ɛnam sɛ ɔba no onim ɔsɛ abusuafoɔ mpakyɛ mekyerɛkyerɛ mu nyinaa nti ɔno onim nti bi ana ha nti na ɔkasa no nyi na mefiri anwona ba Kumasi a na nkyɛn bi asa mhm. nti nfa mehwɛ mehu sɛ bi atonation no ankɔ yie mhm. ɔde gye me paa ne kɛ sɛ woanka ne wanka ne bɔne so bɔne so na wonim ade no a meyɛ mentimi menti twi na kama gyina fra ne ntoma ma na ayɛ dɛ sɛ yeah meka ne straight straight ɛfɛ gyɛn straight forward straight ah, nti woka kyerɛ sɛ ne twam bɔn ɔtwɛ bɔn pɛduru yɛ wahu but ɛna aka ɛna aka menka ne saa ɛna aka me sɛ o ɔba na wompɛ duru fɛ nsiesie ho kakra yeah mm-hmm. yeah báwo sɛ nka nka normal circumstance sɛdeɛ ɔka kyerɛ no no nka ɛno ano no o but ɛsɛn adwene a ɔno dwene nti no. nti mi deɛ mi deɛ in fact ɛɛ maka ntɛm de ti sɛ ɛtwa ɛbɔn mi nka nkyerɛ o ɛtwa mu esuosuo mi nka. ɛsɛ ohun ade na ohun adeɛ nyɛ ɛsɛ ɔka kyerɛ. ɛna sɛ mi hu baako a mɛba obi hu na ɔbɔ odua. Mmaa nyinaa nte saa. Ebi yɛ soronko. Eti bi a de wahunu no na kaka kyerɛ sɛ nti woba sɛ nsuo fa ɔbaa nom nsuo bio. Wɔfa. Nsuo fa ɔbaa. bi mu ɛnyɛ no ano. Ɛɛ dabi o nsuo fa ɔbaa nom nsuo bio. Mɛnum ba bɛsɛ mama hwɛ mu asɛm anom. Ɛhɛn eti ɛkwan a bi afa so kaa no na anko yi akɔhunu yɛ no ebi a o me nua baa ebi a me ne wɔ nkɔmɔ ebi a o wɔ haw ebi sɛ wɔ ho. Ɛnyɛ mmaa no nyinaa na ebi a wɔtwam bɔn. Ebinom koraa tirim bɔn. Scent wɔ ne tirim. De ewig no, ebi a na ɔnyɛ ɛfa wo so koraa ɔtumi ma yɛm hyew. Ebi a moto mu bɔn. Ebi nufu ase bɔn. Ebi a oh me nua baa akwan ɛfa so yi nneɛma bi sɛ mete scent bi ɛwɔ ho. Ɛnyɛ. Pɛ biribi a bɛtumi ayɛ ama no deɛ afiri hɔ. Ebi a mete scent ɛwɔ wɔn sɛ otirim scent no akyɛ. Ɔfa. Ɛgya ma so wonu sɛ ma mpɛ nɔkorɛ. Ei, ɛnyɛ ne ɛnyɛ mmaa nyinaa. Mese bebree mpɛ nɔkorɛ. Mmaa bebree mpɛ nɔkorɛ. Wotaa ka nɔkorɛ kyerɛ wotaa ka nɔkorɛ kyerɛ no ka sɛ wode se no. Mm. Wanya abotire na woka wo ti nwi kura pampa kakra wom. Wo mu tu no kura nkɔ yie. Masa wodware a ɛdware wo mu. Ei masa wo no bɛkyɛ dwareɛ. Mm. Mmaa mpɛ nɔkorɛ. Mmaa pɛ sɛ mmaa pɛ adaadaa. Ɛtwɛ ne bɔn sɛ o ɛhwam. Ah. Ne tiri mu bɔn wo sɛ o ti mu ehwam paa o. Sɛ na mpɛ n'asɛm. O se. Ah. Ɔno nso na ɔpɛ wɔn aka kyerɛ o. Ɛna nɛsɛ wɔnyɛ bi adi biom. Ɛno na nɛsɛ wɔbɛnyɛ bi adi bɛn. Wobɛnya kwan sɛ ɛnyɛ bi adi biom. Ɛma ɛma bɛsɛ mama bɛrima bi a ɛnfrɛ ɛma no mɛde ma wɔn. Amuzu dɔkta Amuzu se ɛma mpɛ no. Ɛma mpakyɛw ɛma ɛnfrɛ saa. Nɔmba yi ɛyɛ 0 0 3 2 2 0. Ɔnte ase ɔnte ase. Kájà sɛ sika na ɔkwan so ba. 0 3 2 2 0 8 3 5 8 1 8 3 5 8 2 8 3 5 8 3. Ima pɛ no brɛ. 0 5 5 2 1 7 9 4 2 0. Mmaa nko na ɛbɛfrɛ. Eti sɛ bɛrima no ehu no ka biribi saa kyɛw a ɛyi anasɛ nyɛ. Na sɛ ɛyɛ abufuo, bɛrima no ɛndaadaw anaa ɔnka nokorɛ sɛ me nua baa sɛnt ɛwɔ ho nti wobubu fu eti ma ne nka eti mepatwa bɛrima bi anfrɛ. Agya wonim sɛ. Maa mo wɔ so sɛ bɛrima. Agya agya yi. Woyɛ bɛrima mɛka ti o. Wonim sɛ Facebook fɔ naa koraa ɛka sɛ deɛ yɛka no yɛ nokorɛ. Oh ɛ ɛ maame ame ɛmpeke wɔ ɛmi nti ɔmo. Hello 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 hello. Hey, hello. Good evening, Eja. Good, eh, me so ebru. But I'm in next year. Ah, Mame Dinah ni. Me ah. kasa fi stadium. Auntie Dinah. Uh-huh. Eti eh emma eh no krasi se be ma kasa kasa nche ma mubufu. Me fa cho Devi, eni kwan se o ma obufu. E wo kwan a be ma no be fa so no be ka. Sɛ wodɔ obi na sɛ wohu biribi wɔ ne ho na sɛ ɛnyɛ a, yɛwɔ ways bebree a wobɛfa a wobɛka akyerɛ no. Like wobɛtumi de ayɛ example na abɛsi so. Anaasɛ wobɛstate atɔ biribi de ama no, oh kyale, roll on bi paa de mete wɔ sister bi mu na ɛyɛ me hwam. Ɛna mese metɔ bi abrɛ nti ayi so ma me wae. Like ɛyɛ ɔkwan bebree. Sɛ woka sɛ Woka na sɛ ebu bɛfu deɛ a, na yɛ sɛ wondɔ nipa no. Na e, ebi ne sɛ ɔso ɔka kyerɛ no ɔbaa ne wɔn ti asante a ɔka kyerɛ no sɛ maame otwa bɔn yi ɛsɛ ɔbɔ ne dua eti wo aka bɛka bi. Ɛno ti na mmaa no yɛwɔ mu ahodoɔ bebree no. Wotumi hu obi first day ne kasa koraa ɛma wohu nipa ban a ɔyɛ. Nti ɛno so no saa no mo mmarima no so mohu kwan a mobɛfa so a mobɛ get into relationship. Ɛnyɛ edie no nko ara. ana ɛwɔ sɛ wohwɛ because wobɛtumi ahu obi wobɛfeel sɛ no lie but the moment a wo ne ne bɛ go inside no one or two things bi ɛbɛma wapɛ no sɛ bɛrima koraa bi tumi hyia ɔbaa bi na ne namfofoɔ keka ne ho asɛm ei kyale atemɛsi ohu a ɔbaa yi de si adeɛ asɛ deɛ waka bi se wɔn n'anim ade koraa asesa. Obi tumi ka sɛ mekɔbɔ no baako pɛ, ɔbɛkɔ na wakɔ ka. Nti ɛno deɛ, ɛwɔ sɛ mmarima no tumi ho kwan mmɛfa so a mo ne ɛnokorɛ ebi wɔ nom a wɔtumi ka sɛ ɔkɔdi baako bi ɛkɔ a ɔyɛ mame nyame nkɔpɛ baako no ɔgya yɛnhwɛ ne sei ebi wɔ hɔ meda ase wonim sɛ obi wɔ hɔ nom a watɔ adeɛ no ama no sɛdeɛ ɔka no in a nice way no mm. but ɛsiane sɛ wansi so sɛ ade wei nti ɛna metɔ ade no ma no awia wɔmfa ɔnyi so wɔ o yɛnhwɛ na other side matɔ roland ama wo ebi ana otwa no na ɛbɔn anaa matɔ biribi anaa mayɛ biribi sɛdeɛ na dɔkta kɔka yi wo sɛ yɛ problem baako yɛwɔ ne sɛ yɛka asɛm mprempren akyerɛ yɛn yɛhu ne sɛ yɛnyɛ hmm. But asɛm no kora nso dabi awotaa ka asɛm wɔ ha asɛm no kora yɛka ɛto sɛbe. Dabi. Nti ne ka ɛyɛ baa saa na kɛse ka ɔne ka sɛ kɔba ne bufu. That is it. Na ɔba tumi ka kyɛ bɛrima. Ɔhu ne sɛ kasa no na ebi atonation no na ankɔ yie ama wo but ade na ɔka no ɛyɛ nokorɛ. Ɛɛ na sɛ okura tumi ka asɛm bi sɛ. Asɛm na bɛka kyerɛ nipa no yɛwɔ bea a yɛde ka asɛm ɛberɛ yɛde ka asɛm ɛne sɛdeɛ wobɛka no ɛne sɛdeɛ bɛsi aka asɛm ɛne bi a ɛmama no tumi aba saa enti ebi a na kasa kan ne nti ɛma hello hello mepa kyɛw ɔha woba afidie bi mesrɛ mesrɛ wo ma afidie no nkɔ fam ma me Hello, Agya Manso. Makyɛ maa mepa kyɛw na mene na ahyia yi. Mepakyɛ yɛfrɛ me sista yaa mekasa firi Agona Abifua. Ɛno ya maame nti sɛ ɛyɛ sɛ bɛrima ɛne wakɔ abɔnten makɔdi mu ho na wahu adeɛ bi a ɛnyɛ na ɔbɛka akyerɛ na ɔbɛbɔ fuo. Mepakyɛ wɔka ɛni kwan sɛ woma wo bo fu koraa bɛrima a wɔpɛ wo no ɛna wɔhunu wo ho adeɛ a ɛnyɛ a wɔka kyerɛ wɔ enti sɛ me bɛrima wobɛdi me Na sɛ wohu fault bi anaa mfomsoɔ bi wɔ hɔ na woka kyerɛ me a, ɛyɛ sɛ me koraa meda wo ase na mehu sɛ wodɔ me nti na woahunu biribi wɔ me ho a ɛnyɛ a woaka akyerɛ me. Ɛno nti sɛ mema no ha me koraa na mehu sɛ deɛ woaka no ɛsɛ sɛ medi so na deɛ ɛsɛ sɛ mesiesie ma no yɛ no na meyɛ. Nti ɛnni kwan sɛ mema no ha me sɛ woaka akyerɛ me sɛ adeɛ sei wɔ wo ho na ɛnyɛ a mema no ha me. Ɔbaa bi wɔ hɔ a bɛrima no wɔmpɛ wo nti sɛ woka biribi saa a ɔbɛfa wo ho abufuo. Na wahu sɛ abarima yi koraa wɔbaa ne ho deɛ wɔyɛeɛ no nkyerɛ ma menyaa n'asɛm nto baabi. Ɔbaa a wɔmpɛ barima na wɔka biribi kyerɛ wo wɔ wo ho a, wɔma wohunu sɛ deɛ woaka no wɔmpɛ. Ahaa, nti me deɛ barima wohu me ho adeɛ na ɛnyɛ na woka kyerɛ me a, ɛsɛ megye tom na mesiesie me ho. Nti sɛ mahu sɛ wodɔ me nti na woka saa asɛm no akyerɛ me. Medase maame ya medase paa ɛɛ ne kɛ sɛ ɔpa kyerɛ sɛ bɛrima ɔbɛhu ɔbɛka biribi saa kyerɛ ne kɛ sɛ ɔpɛw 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 asɛm ti na ma ne ka saa kyerɛ na wonyi ni sɛ mmarima bi mmienu o mhm. ɔsɛ ɔbaa so a bɛrima bɛka kyerɛ no bɛfu na ɔmpɛ bɛrima no ɔmpɛ bɛrima no ne sika bi na ɔpɛ die na afɛ yɛhwɛ ne sɛ yɛhwɛ ne sɛ ɛgya yɛhwɛ ne sɛ ebi adɔ dɔkta kɔdi yie yi ankɔpɛ o but esan sɛ ɛbɔn ne nti no waka sɛ yɛ ne yie but girl no mpɛ dɔkta nti ne bu afu nti ne bu afu ɛnu ɛso mmarima no si bi wɔ no mu a na ɔde akɔtena baabi. Na ɔde akɔtena ɔte bi wɔ no mu a wahunu sɛ ɔbaa ne ɔhaw kakra ɔwɔ problem bi hɔ na ɔde akɔtena abɔnten ɔhu na ayɛ ah gay ɔkɔ yi paa ɔnam mo fɛfɛɛfɛ kwa nso owura mu a ɛɛ o ɛnyɛ koraa na ɔkɔka no abɔnten eti na mmaa no bi mpɛ no ɛɛ mmaa no mepɛ mmaa mmienu asa aka ho bɛrima bi a bɛba memfa yɛ 03220835 81 03 220 835 82 03 220 835 83 0552 179 420 wei a maka yi wobɛsa afra ka sɛ na ma no kora sa ka ntɛntɛm dodo. Hello, hello. Hello. Mepakyɛ na mene na ahyia yi. Bàtà Samia Ama. Ante Ama akasa firi he? Bàtà mekasa firi Kurofuro. Kurofuro ɛɛ ama sɛ obi ne okɔ abɔnten ɔne okɔ no kɔdi na sɛ ohun biribi a ɔka kyerɛ ɔbo bɛfu anaasɛ ɔbo nfu. Oh, ɛni kwan sɛ obi fu because ɛkyerɛ sɛ bɛma no ɔdɔ. Mhm. Ɔkyerɛ sɛ ɔpɛ ɔho. Na ohun adeɛ ɛnyɛ ɔtumi ka kyerɛ wɔ. Ne kɛse ne kwan sɛ baako no kɔbu no dua meboa. Meda ase pii. Hello? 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 Afe na ade kɔma nipa korɔ mo. Hello? Hello, good evening. Megye nso eburu. Mebɛkyɛ me dɔ wiase bɛɛ ni. Ah, mepɛ maame maa test ni. Maa test, o kasa firi he? Pàṣẹ mi kasa firi Abrepɔ. Abrepɔ. Maa test, maame tie maame. Ah, wei deɛ ɛyɛ paa sɛ wo ne bɛrima te na wohu biribi wɔ wo ho a wɔbɛka akyerɛ wo. Ebi yɛɛ me, ɛnyɛ ɔno a nkekaa me so, ɛnyɛ saa bɛrima no a, nka bi a me manhu, nti ɔno na ehu ka kyerɛɛ me. Ɛndi 2 weeks koraa ɛna metumi kɔmaa no fii hɔnom. Nti da bi a meda no ase sɛ waboa me. Sɛ nka ɛyɛ obi foforɔ a, nka bi a ɔnka. Nti me nso meka no sɛ biribi. Enti meba o, abere a ɔka kyerɛ wo a wokɔ wokɔ na akɔsiesie no, wo saa de kɔɔ back ɛka kyerɛ sɛ ɔnsan bɛdi hwɛ. Ɛno ara na ɔda so di. Ɔba fili paa ɔtete ɛno ara na ɔda so die ɛnokorɛ. Hello. Hello. Mepakyɛ me ne na ahyia yi. Yɛfrɛ wo sɛn? Ima. Na sɛ woyɛ bɛrima wonyɛ ɔba. Na biribi sɛ ɛma nkwa na metom nom kasa. Hello. Good evening. Megye so aburo me dɔ wiase. Mepakyɛ me ne na ahyia yi. Mepakyɛ mekasa firi Asen Pra so. Asen Pra so. Mepakyɛ. Ah, Western region, that's Central region. Eh, ase fosu line. Eh, eh, Central region. Okay. Eh, maame, saa obi no kɔ dɛm, obi no kɔ diw. Na ohun adeɛ bi na ɛnyɛ a ɔka wo bofu anaasɛ obu nfu maame. Oh, me pa kyɛ me bu nfu. Sɛ bi a ɔtwa bɔn a. Eh, sɛ me bu nfu mɛyɛ ne yie. Ɔbɛyɛ ne yie. Okay, sɛ woyɛ ne yie a na akɔ siesie ne yie a ɔbɛsa afrɛ bɛma no sɛ ɔmmra na ɔsa mɛdi anaasɛ sɛn. Wasɔ si die ɔsɛ ɛkyɛn ne ne kɛsɛ ɔmɔ ɔba ɔnkɔ ɔnfrɛ bɛma sɛ bɛma ne bɛ di ɛɛ ɔsɛ ɔsɔ si die ɔsɛ fa kyɛn ne dɛbi ɛno ɛyi ɔnfrɛ bɛma ne sɛ bɛma ne sa mɛ di na hwɛ na bɛma ne hu sɛ adeɛ no ɔyɛ ne yie. Hello, hello, bɛpa kyɛn mi ne na ɛhyɛ yi. Odin. Mede Esther mekasa mede Esther mekasa fi America. Ẹ o kasa firi America, ok, Auntie Esther, ok. Ẹ ma masa fani sɛ mi ne wakɔ ne ma kɔ di wo ana ma kɔ hu adeɛ bi a ɛnyɛ ɛna ma ka kyerɛ wo sɛ adeɛ wei sɛ ɛnyɛ ɛnase bi a ma te sɛnt bi ɛwɔ ho na ma ka obu bɛfu anaasɛ obu nfu. Anka hallelujah. Amen. Meda wo ase papaapa because wopɛ m'asɛm na waka, but the way a wobɛka no no, the way a wobɛka no no ɛna ɛyɛ asɛm ne yɛ papa yi kan de na ɛyɛ serious dodo, ɔka no raw dodo. Ɛnti na ɔka ɔka no raw ne sɛ kɔhyɛ condom. Dabi mekyerɛ sɛ ɔka no sɛ na ɔsi ka no no na ɛnyɛ fɛ. Sɛ ayi ɔse sɛ ebi a na otwa bɔn. Ɛnyɛ fine. Ɛnyɛ Very good. raw dodo. Eti na kɛsɛ kɔhyɛ kɔndɔm ho. No way. Bɛyɛ saa na meka mekyɛ sɛ wahu. Asɛm a meka ho nti ase. Mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɛsɛ kɔka ɛkata ho biribi kakra ɛka biribi kakra ko ankasa ko a. Saa. Ɛgyina meka sɛ ɛsɛ ɔhyɛ ho kɔndɔm. Oh. Dabi o, na mo ka no, o nka kɔndɔm asɛm o. Dabi, asɛm a meka dabi, dabi asɛm a meka ho nti aseɛ. Mekyerɛ sɛ ɛsɛ ɔkata ho ɔka biribi kakra a ɛnkɔ ɛnkɔ straight. Ɛnti mehyɛ da na mɛhyɛ da ɛnti na mɛhyɛ da aka sɛ ɛsɛ kɔka no ɛsɛ ɔde kɔndɔm kata ho. Mahyɛ da maka sɛ ɛsɛ kɔka biribi kete ɛɛ ɛnyɛ kɔndɔm asɛm maame. Why? Okay. Meda ase pii Auntie Esther ah so free America. Eh eh ɛmaa ne bi wɔ hɔnom a woka kyerɛ na wɔni problem. Ɔbaa bi wɔ hɔnom a wɔte sɛ ɔkasa akasa no kyerɛ no a ɛma n'ani gye ɛma no ka sɛ ɔbɛsiesie na mmom sɛ ɔyɛ ne yie wie a ɔbɛsa bɛfrɛ ɔbɛrima no sɛ wobɛgye ɔba bɛnya nkudu sɛ bɛka kyerɛ sɛ sa bɛdi. Ano nka agya hwɛ o maame no asɛm no yɛnhwɛ ne yie o dɔkta deɛ no yɛnhu ne sɛ Nnipa no na ɔnim sɛ dɔkta kasa no ɔnte kasa no yie papa tie ne yie o mhm. sɛ na dɔkta yɛ obi a wate twi ne yie a anka ɔbɛka ah. kɔnka no sɛdeɛ ɔka no no yɛnhwɛ ne yie mhm. n sɛ twi kasa obi bɛtumi aka wagyi mi wɔbɛtumi aka wagyi mi but tone no ɛna mhm. bɛma baako bɛyɛ didi atɛm baako nyɛ ya baako bɛyɛ ya nti na nka ɛɛ eh, sɛ ɔbaa no hu ne sɛ dɔkta ɛnyɛ obi a wɔte twi nti sɛdeɛ ɛɛ eh, language na ɔkan no no saa na ɔte n'ase ɛfa but n sɛ tɛm biara no yɛsu a yɛwɔ yɛ abrabɔ mu no sɛ yɛkasa no yɛnhwɛ nipa no sɛdeɛ ɔkasa ebi a ɔyɛ dɛn tribe ansa na yɛtumi ayɛ dɛ bɛn afa. But sɛdeɛ ɔkaa no no, in a normal circumstance, wo sɛ wobusa mmaa bebree, mmaa bebree ka kyerɛ sɛ sɛdeɛ waka no no, ɔbɛda no ase koraa no ayɛ dɛ bɛn, wasiesie ne ho yie. Sɔfo mi ntwa w'ano. Yɛwɔ kasa bi wɔ hɔ a Ghana yɛkasa ase yɛ ko. Yeah. Gafo yɛ baako. Ga dangbe ta bi nyinaa ga adaa gbira sɛ. Ne nyinaa yɛ yɛ kasa yɛ gidigidi. Wotia kakra ba anwona so a saa ɛnam ɛpo na ɛbɔ fa yɛ adwene mu ti ɛbɔ fa yɛ asom ti ɛkasa no asɛ yɛ tia ba nyɛ sɛ yɛ tia. Dabi. Da ɛnyɛ sɛ bi ɛnyɛ ayi su. Ah agya no sɛ ɔka no saa area hɔ ne nyinaa wɔn kasa yɛ gidigidi. Gidigidi ba nyɛ sɛ ɛni abere. Ɛnyɛ sɛ n'ani abere. Nkrane bɛ nkrane ka hɛɛ ba gbɛ mu oye ma dan ne mmere. Ɛsɛ na odi. N'ani bere. Ɛwɔ sɛdeɛ sɛdeɛ po no ɛbɔ ba no. Sɛ mo ka sida nkɔ soro a. Onte. Onyo ko te onyo. Nti ɛnyɛ sɛ bi asɛ bi yɛn no ɛnyɛ sɛ edi mu asɛ ne kukuɔ. Ɛnte saa. Ɛnte saa hwɛ sɛ bɛrima kɔte mu amuna sɛdeɛ mmaa bɛka kyerɛ wo no ah masa ɛya koraa saa na ɛka kyerɛ ma ka ɛbɛyɛ yie ɛya masa ka kyerɛ ka na ɔkora kyerɛ danfo no ɛnsɛ danfo ɔbaa bɛka kyerɛ sɛ na woyɛ bɛrima ɛdeɛ bɛ na ayɛ woyɛ bɛrima kɔpɛduro yɛ kɔpɛduro yɛ ɔmo kɔkɔrɔ sɛ ɔmo kɔkɔrɔ yɛn ɛyɛ ne kɔrɔ sɛ deɛ na esi a yɛde wo tia sɛ kɔpɛduro deɛ woka kyerɛ wo sɛ ɛtɛ fɛn sɛ wo sɛ bue wɔn hwɛ yɛ kura bɛbɛ wɔdua no kura ne baabi esi no mmaa no bi nso so ɛwɔ no ma ɔmo deɛ sɛ bɛrima ne ne kɔɔ dɛm na wɔsɛ wɔn ti bi ani ne yie ɔkɔɛ wei sɛ ɔnam bɔ nyinaa sɛ ɔnyɛ bɛrima mekɔɛ ɛkɔɛ a wɔde kɔ bɔɔ so aherere ne ho aba sɛ ɔnam bɔ nyinaa sɛ ɔnyɛ bɛrima ɛsensɛn n'anim ku ɛsensɛn n'anim kwa na waka no wura sɛ yaa ɛnɛ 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 news amuzu ɔno afra nwona ba ne twi nyɛ ɛnyɛ na ma sɛ kɔ sama mi ampa so ampa so na bɔ mi dua. ɛyɛ asɛm o eti eti ne ni kwa sɛ ɔka kyerɛ no bɔ a. mese me deɛ medi nse sɛ ɔnka biribi ankyerɛ otwa so ɛno ano no mi mɛ kan no aka sɛ metwi nyɛ wɔn sɛ maka akyea no maka akyea no ɛnu manka nyɛ ɛnu ano no ne yɛ sɛ ɔmama de akɔ ɛnu o ɛnu ano mi nsi obiom mi nsi atwa no ho biom masa sɛdeɛ mmarima ba ma soɔ sɛdeɛ mma edwodwo wɔn kɔte mu mmerɛ ho a ɛnyɛ saa na sɛ bi wɔn wɔn nkɔ yi a ɛyɛ ka kyerɛ wɔn o. Kɔpɛ aduro bi yɛ na ɔyɛ bɛrima ɔtia wo. Ɔtia wo koraa ka ho. Ah, masa. Ɔsan ka ho. Ok, maame kɔ ahoma no sɛ mema mmarima no so mmerɛ mu. 03220 83581 83582 83583 0552 179 420 0552 179 420 20 wei yɛ mmarima no na ɛyɛ wo na wokɔdi ɔbaa wogye ade deɛ ntira kɔdi ɔbaa baako a nkɔ ho biem ɛyɛ de bɛ ntira ɛne na mepɛ sɛ metie ɛfiri mu mmarima mu no hello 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 ɔgɔlɔ ɔgɔlɔ nankasa ni kwam kwa ase sanori kwam kwa ate kasa firi kasa firi ɛyija ɛɛ kwame maame tie o Na mepakyɛw, me me wɔ yere, so ho. Nti ebi wɔ hɔ sɛ fa sɛ me meyɛ me firi mekɔ me ebi a mekɔ weekend na bi a medware a me bi tumi ka kyerɛ sɛ dware yie hwehwɛ ho yie mesɛ wɔdware awie ɔntumi ka kyerɛ me firi wote ase ɔka kyerɛ me ah nti ɔkɔ sɛ dware a wodware hwehwɛ ho yie ɛno nkyerɛ sɛ sɛ bi ɔbaa no wɔtaa ne ne kɛ sɛ o de ɔyere kura tumi ka sɛ ɔdware sɛ twitwiri ho yie Otu kati mfiri sɛ sɛ ɔkɔ yɛ adware ɔdware dware tutu hu yɛ. Nti sɛ woso nti sɛ wowɔ na sɛ ɔyɛ kɛse bi ɔdɔ nti sɛ ɔbɛ ɔbɛma ɔbɛma wɔn ɔbaa bi kɔsɛ bi kyɛn si a efi ebi fɛn sɛ obi saka kyerɛ ɔbaa no ɛnɛ maa nso yi yɛ no obi tumi kɔsɛ baabi na ɔka ɛyɛ sɛ ɔyɛ sɛ ɔkɔsɛ baabi na ɔka ɔbaa sɛ ɔbɔ odua. Ɔbɔ odua no kɔn pa alo. Awurade na so nye nka ma asafo Yehowa de. Ɛnka ho Amos Mensah airport runabout na ɔde odwuma. Papa, nsɛm ha. Atwam hɔ. Papa, ɛbɛyɛ awerɛhosɛm sɛ ɔbaa a wodɔ no na wogye no di sɛ ɔbaa wei de m'akoma so agye paa na problem wɔ hɔ na wontumi nka na sɛbi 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 gye sɛ obi kɔte bɛka ɛbɛha adwene. Ɛno nti na ɛyɛ sɛ wotafere mu na sɛbi ɔbaa no ɔne ne da awia na fa wo kɛtrɛma ne wo hwene kɔ hɔ. Problem bi wɔ hɔ a wobɛhu. Sɛbisɛbi wobɛfɔ so ma saa problem no afiri hɔ na wotumi de wo kɛtrɛma afa ne twɛ nwi so adeɛ kyi a kyɛ sɛ wabɔ waba so. Papa nsɛm ha. Hello. Hello. Ɔgɔlɔ. Ɔgɔlɔ ne ankasa ni mpatwɔ mi ne na ahyia yi. Mpatwɔ Joel mi wɔ hɛn makɔkɔ mi nam kɛsɛ firi. Joel ma mi tie mu akora. Na kakra a mɛka afa ho sɛ sɛ deɛ nti a na ma ɛnhu no sɛ sɛ wo ne ɔbaa woka kyerɛ no sesei ne sei a ɛnyɛ mmaa nyinaa na ebi a woka sɛ wo ne no ɛɛtena ebi a mekasa yi na wofa no sɛ mpena na woka kyerɛ no sɛ problem sei na me ne wo daeɛ mehu yɛ a akyerɛ wo ne no antoma ndete koraa wɔbɛka sɛ ah deɛ wahu no nti na wogyaa me na afa so na akɔyɛ duabɔ nso na nyɛ saa adwene na ɛda wo tirim so nti saa problem no ka ho meda ase pii alo Hello. Mepakyɛ me ne na ahyia yi. Mepakyɛ Gabriel ni. Mepakyɛ ɔyɛ. Mepakyɛ Gabriel. Ok Gabriel mami ti o. Ok ɔyɛ ne mami ti o. Ah, mepakyɛ eh, mmaa no bi nso no sɛbi ɔmo wobɛka akyerɛ no no na wafa bufuo wɔ wo so because me ma ahyia saa pɛn. Mm-hmm. But mekaeɛ ne deɛ asɛ ɔbaa no nkɔyɛ abɔ me dua ne saa. Ɛkwan bɛn na afa so ka kyerɛɛ no? Oh, me ne no nko ara ne yɛwɔ dan mu. Ɛna mefrɛ no, menyanee no. Ɔsɛ, oh, eh, mahu sɛ biribi sei wɔ wo ho. Na sɛdeɛ ɛsɛ kɔ yi nso so, me ne wo na ɛte. Me ne wo na ɛte no, mempɛ sɛ ɛbɛba saa ma me manka nkyerɛ wo anaa kyerɛ sɛ meyɛ nipa bɔne ne nti, ɔmma yɛnkɔpɛ aduro. Oh, ɔfa abufuo wɔ me ho. Mm, wo na wodɛm na aka kyerɛ no na ɔno nso fa abufuo. Mm. Eti ɛdeɛ nti na wokɔdi twa baako a wonkɔ ho biem? Ɛnsɛ ade no saa ade no nti because meka head kora mpo no me no no me me gyaa no because of. Mo meda ase pii ne kɛsɛ ne sɛ nti ne ntira. Hello? Hello? Mepa kyɛw na me ne na ahyia yi. Ɔhene, ma me tie o asebrɛ. Ɔkyerɛ saa adeɛ wei ɛbɛfa so asra mmaa no bebree. Ɛdi sɛ ne nipa menim sɛ mente twi nti mebisa sɛ kwan a nipa no faa so ne wo kasaeɛ ansa na wo ne no rekɔ dan mu no, ne twi no na ɛmu te anaa? Kwan a ɔfaa so sii wo pɛ no na ne kasa no mu nte. Na sɛ wahu biribi sei na wabɛsan akyerɛ no sɛ kasa no mu ante a, ɔsɛ ne bo afu. Nti mmaa no nipa no ɔmpɛ wo a ɔpɛ sɛ ɔuse kyɛ nti na ma ɔyɛ dɛ ɔbɛsan akyerɛ sɛ yi adeɛ no firi hɔ na ɔntumi yɛ dɛ ntena mu nkyɛ nti yɛsrɛ ɛno nti ɛno nti na akɔdi twɛ na sɛ ɛnbɔ a wonsi ho biem. Oh, na sɛ me bɛka na wabɔ me dua nso deɛ, ade nso mesan akɔ ho bio ma ɛbɛha me. Nti ɛwɔ sɛ metwe me ho. Meda ase pii. Eh, mɛbusa ma no akyire yi. Hello? Hello? Yɛbakyɛ mene na ahyia yi. Awo, yɛfrɛ me Daniel. Ɛyɛ Daniel, ɔkasa firi he? Ah, mekasa firi Mampɔnten. John, ma mentie ɔhene. Yoo, mepakyɛw sɛ w'asɛm bisa ne sɛ, adɛn nti na wobɛdi ɔbaa wonsan nkɔ ho bio? Nkɔ ho bio, yeah. Me, mahyia ɔbaa a me ne no anaa medi no wɔ dan mu no, na nwansampo bi awura dan mu hɔ. Asɛm wei ah. kɔka ne sɛn? Dabi, meba, meba o. Wodi ɔbaa no wɔ dan mu no, na nwansampo bi atumi abɛwura dan mu hɔ. Na nwansampo bi fa mpoma mu awura dan mu hɔ. Oh, sɛ bia na kwatokoro da hɔ. Ɛhɛn, na asɛm wei kɔka ne sɛn? Ah, asɛm a ɔka no menti aseɛ papa. Yo, sɛ wei no, wei obi na ɛkɔka kyerɛ obi a ɔyɛ abɔ no dua o. Enti mehu biribi saa na menka nkyerɛ wo, ɛna mereba ho nso bio. Ne kɛ sɛ mete w'asɛm na ne kɛ sɛ sɛnte ɛwɔ ɔbaa no n'ase. Papapapapapapa. Aa na nwansapɔ bi efiri abɔnten ɔtee na ɔbaa hɔ. Etu nkɔ ho bio. Me nkɔ ho bio. Hello. Nneɛma nneɛma yɛ kɔ de ma yɛhyia no. Hello. Hello. Sɛ bàjẹ́ mi nà ṣe yẹn. Good evening. Meji so eburu bàjẹ́ mi nà ṣe yẹn. Na ɔsɛ na ɔne na ṣe. Ɛjẹ sɛ kasa firi he. Kasa firi aboakɔ. Ɛjẹ sɛ mami ti o. Ɛsɛ experience is the best teacher. Saa problem no ma hyia mpiri. Saa. Ɛdɔ ara. First one na ɔbaa no n'ase nyɛ koraa bɔn manti ne nana. Obie so sɛnte nko ara abaayewa de ho fɛfɛɛfɛ. Mpokuo gyina hɔ kyerɛ sɛ deɛ mɛpɛ no biribiara correct. Saa na ɛwɔ deɛ ɛwɔ. Nti ma obi a na mafɛre na because me medwen sɛ ɔno bɛbi sɛ me ho ni hɔ. Bɛ oyii no hɔ a na sɛnte no a na ɛbɔ fa da no ɛtoa so na me ho adwodwo. Second one nso mekɔfaa ɔbaa foforɔ na ɔno nso ahyɛ mahu bɛ mede adeɛ no si maa meto me paa na sɛnte no bɔ ba. Wankyɛ na megyae. Nti ɔba ɔba ase nyɛ deɛ a mmarima pii me sɛ me ɛɛ m'akyiwadeɛ number one na wase nyɛ a mensi wo nkyɛn biem ɛma saa no me. Na meba o meba ma mebisa adeɛ o deɛ di kan a wohunu sɛ na n'ase ne ɛnyɛ no woka kyerɛɛ no anaa woanka? Na yɛ first person menhyia no da nti mantimi anka nti mehyia no so a menkasa no memfrɛ no. Ɔfrɛ me sɛ memfa. Ɛyɛ saa na ɔno nso wafɔko me ɔhu me kura ɔnkasa me ho. Meba o, woahunu sɛ woankyerɛ ɔdɔ ankyerɛ ɔbaa no. Sɛ ne kɛn ya. Ne kɛn ya o. Ah, me yere deɛ mɛtumi aka na ɔbaa me first time menhyia wo da mako ndi wakɔ da mɛtumi aka aka sɛ ɔtwɛ bɔn. Oh, sɛ wonka nkyɛn sɛ ne twɛ bɔn. Na mmom wobɛka kyerɛ sɛ maame ebi a wɔn ba dɛm no. Agya agye sɛ dɔkta ɔyɛ ano ayi adura ma agye kɔ yusu. Ayi ayi ebi a me ne wura dɛm no sɛnt ɛmate sɛnt bi ɛwɔ ho ɛnti. Mɛpɛ kwan bi so. Na wa na ka kyerɛ na sika sika wa nso ka kyerɛ no. Ɛno nso manka sɛ no mede aboro me ho awie. Na de akɔhyia de na nya ade na wonka nkyerɛ wɔn ma ɔnyɛ ne yie ma no. Na ɔbaa nso wankasa ade nti ma ɔnso nyɛ ɔho yie. Gye sɛ obi na ɛka asa. Ade no bɔ a ɔbaa no koraa ɔte sɛ wodware a ɛbɔ a wohu ɔbaa no ahu. Na sɛ ɔnso nyɛ ɔho yie anaasɛ yɛnka asa. Ne kɛn de no. Ne kɛn de mate. Hello. Hey, mmarima yi. Hello. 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 Bɛbàtɔ mi ne na hyia yi. Mpatsɔ ɛfrɛ mi Sami. Agya Sami kasa firi he? Kasa firi Mɛduma. Ɛɛ ɛ maame ti ɔyɛ Sami ɛdeɛ nti na okɔdi ɔba baako a ɔnkɔ ho bi. Paso deɛ nti a mekɔdi ɔba baako a menkɔ ho bi mu no ɛne sɛ mmaa no bi wɔ hɔ nom a wɔn ase no a ɛbɔn no obi wɔ hɔ nom a ɔboaba wo nkyɛn no ofiri wo nkyɛn a na ɔsan akɔ bɛma foforɔ. Ah, ne kɛ sɛ eh, ne kɛ sɛ ɔbaa hɔ no ma ne odi ne wie no wasan de kɔ baabi foforɔ. Saa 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 pɛpɛɛpɛ. A wa wa wanhoro mu. Wanhoro mu koraa nti ɛba saa na ɛyɛ problem paa. Ei, wow, efi ɔkɔ so nkɔ ho bio. Saa saa saa. Ɛna how a ɔbɛsi aka akyerɛ no nso no, ɛyɛ sɛ wonya ntoboaseɛ ne fɛ, ɔka no fɛ so. So nyɛ saa a, wodeɛ kɔka no sɛ bi a wasɛ wɔtwɛ bɔn a, like ɛyɛ sɛ wadi no atɛm, ɛyɛ insult. Na wo deɛ na ahunu woka kyerɛ no? O manka nkyerɛ no because because wɔka kyerɛ no akɔfa nsɛm bebree aba nti me menka nkyerɛ ɔno akɔfa problem bi aba. Oh, na sɛ na wompɛ ɔba no asɛm anaa num saa? Mepɛ n'asɛm paa baa ewiase deɛ wotumi de ɔbaa akyi akɔwu atoant koraa ɔbaa nti saa deɛ yi wokɔka kyerɛ wo wotumi aku afiri wiase koraa. Meda ase pii. Hello? Hello, Ɔgyama nso ɔgɔlɔ. Ɔgɔlɔ ne baako pɛ. Bàtchɔ mi ne na hyia yi. Bàtchɔ mmaa pɛ de ni o, atwoma agogo. Ah, ok. Mame, mame, entie wɔ hene. Ah, deɛ ɔne sɛ, mo asɛm a mo kan deɛ, ani gye ho paa. Na me deɛ, me deɛ ne sɛ, first one mefa ɔbaa bi, na n'ase bɔn paa mum, besi pi ka kyerɛ no. 2009, meka kyerɛ no no, up to now, deɛ no mi ɔne me ayɛ aka. Ah. Me bɛhyɛ ti a mede ne kɔtoo so. Bɛhyɛ ti no makyekyere dɔm, mentumi nnaa so bio. Ah. Deɛ, deɛ ɛtɔ so mmienu, mefa baako, ɔno nso, Ɛmmɔ but wo ne no da a, ɔbɛteatea mu saa na mehu sɛ ɛyɛ nkekaeɛ. Ɛna meka kyerɛ no nso de 11. Meka kyerɛ no nso ɛfiri hɔ no ano ama me nkyɛn bio. Mɛba deɛ woka kyerɛ na deɛ wo ne ne dii kan hyiaeɛ no deɛ wodi kan ne ne hyiaeɛ no a ah. wohu sɛ n'ase bɔn na wɔkyekyɛ ɔbɛn hyikya ato ɔbɛsi saa berɛ da so no kwan bɛn na afa so a kwan bɛn na afa so a woka kyerɛ no a bɛsi na ɔnkasa ho bio Meka kyerɛɛ no sɛ mahu adeɛ bi wɔ no mmoa, sɛ ɔyare adeɛ wɔ no. Na ɔno ara me ne no hyia, wahu sɛ sɛnkyɛn dɛ ɛba no, ɔno ara wate bi. Nti mesrɛ no ɔbɛyɛ a ɔmmɛyɛ mpa aduru. Ɛduru adeɛ kye a, mefrɛɛ no frɛɛ no wamfa. Ɛfiri up to now, mehu no koraa nso ɔhu me a, ɔne me ayɛ aka. Ɔhu me a na wamuna. Ah, na kɛ sɛ ɔde ɔkora ka kyerɛ sɛ womeɛ pɛ aduru. Ah, na kɛ sɛ ɔka sɛ womeɛ pɛ aduru. Ɛnɛ sɛ ne no ɔno ana ɛpɛ ɛyɛ kora sɛ ɛɛ hello ɛɛ wankasa nka obedi saa o ɛɛ sɛ ka obi a obi a aka saa kyerɛw deɛ ɛsɛ ka wote n'ase hello. Hello. Yeah, good evening. Good evening bàtɛ ɔnum ne na hyia yi. Ah, yɛfrɛ me Richard. Mekasa firi Sankore a ɛwɔ Borɔno Ahafo. Oh, okay. Rich, maame ti o akora. Ah, ɛne sɛ Sɛ wontumi nka nkyerɛ ɔbaa no a ɔho, fa wo nsa fa ɔbaa no ase ɔho na twi ɔbaa no hwene. Ɔno ankasa ɔbɛte pampan no. Yɛ sɛ wo ne kɛ sɛ wo deɛ wo a womfa no ɛnka nkyerɛ no na mmom wode wo nsa bɛwura hɔ na deɛ twi ne hwene ano. Ahaa, nti wo a wontumi nka nkyerɛ ɔbaa no, fa saa ayi ɛɛ process yi a meka sisi a no, ahaa, use saa method yi. Ɛna o sɛ ɔde wode atam didie o. O sɛ. Wode atam didie paa o. Sɛ wei no ɛnyɛ atam didie o, wɔn deɛ mepa kyerɛ mepa kyerɛ mese wɔn. Wahu sɛ ada aberanteɛ baako ɔbaa ha sei ɛbɛka asɛm bu ha wɔse sɛ ɔne ɔba bi kɔdae abere a ɔdi no ti sɛ ɔbaa no sɛnkyɛ ɛba no nyɛ ɛna ɔde ne nsa wura na ɔde fa ɔbaa no hwɛ no ɔbaa no mm ɛde ne bɔɔ saa no ɔsɛ ɔtwa ɔsɛ ɔnu no twa ee aberanteɛ ka bu na ɛkyɛ paa o hello. Ɛyɛ agya nso. yɛ abakyɛ wɔn ani. Ɛsɛ fɛ ma kwasi. Agya kwasi kasa firi. Kasa firi abuakwa. Ah, maame ti wɛ. Ah, me deɛ me deɛ ne sɛ sɛ wontumi nka nkyɛn na ɔbaa n'ase bɔn bia ne moto mbɔn. Nti wode wo nsa sɔ ne naba ne naba ne nabatini kɔ na wode wo nsa fa ne hɔ a na wahwia wohwɛ na ɛbɔn wode hwia ne hwia no a ɔno abɛhu deɛ ɔpa akyerɛ. Masa, sɛ ɔba ɔsɛ ɔba ne twɛ ne moto ɔsɛ ɔba ne twɛ mbɔ na moto mbɔ. Ɛne yɛ nokorɛ. Saa. Sɛ mɛ bi yɛ neat paa sɛ ɔtwa bɔn o. Bɛrima a wɔn steady yɛ no ɔpa deɛ bɛrima bi a wɔn steady yɛ no wɔn steady yɛ ɔde ɔfa ɔbaa foforɔ a ɔnfa ne nsa nfa ne motoɔ na ɔno ankasa nhwia hwɛ ohwia na ɛbɔn a ɔnka ho sɛ aseɛ ɔnso bɔn. Ei, wo deɛ mente bi da ɛnɛ ne da di kan ti. Adeɛ mɛrima no mɛrima mepatɛ mɛrima no ɔmo steady nhwɛ why. Waka yate na mede ɛbɛbusa mmaa ne mmarima no bi ahwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔmɔto mu sɛ ɔmɔto mu ana sɛ ɔtwe mbɔn deɛ a hello hello ava. Bàtchɛ ne ne hyɛ. Ɔgɔlɔ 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 naa nie. Ɔgɔlɔ ne baako pɛ bàtchɛ wɔn ani. Ɔgɔlɔ naa nie ɛgya nso odiifoɔ kɔbla sare asante bɛkɔ asante sɛ yasɛ sɛm de ma ɔna bo wan. Bàtchɛ. Nti o tɔ fa mi deɛ mi nya experience mi ni mu experience mi mɛsirɛ sɛ ya mu nfa nneɛma no ntoma kakra asɛ ano yɛ ayɛ dene. Yɛfira no ntoma ho. Ah, mo nfira ntoma kakra. Ah, meba ntoma bɛ ne yɛfɛ mfira no. Wasere, ɔsi yɛfira no ntoma. Ana me se ntoma bɛ ne yɛfɛ mfira no ɔsɔ si diem. Enti ka meba yɛ no abɛgyina aka sɛ ɔbaa na n'ase ɛtwa wase na ha mu ana na he. Dabi, wei dwumadie fɛ ne mmɛnsɛm dwumadie. Yɛwɔ berɛ biara ne dwumadie didie. Enti duru saa berɛ wei a, yɛwɔ no ti na yɛde asi hɔ sɛ mmemmenda no ɛyɛ anadwo nondu kɔsi du mmienu. Yɛfrɛ no mmɛnsɛm. Aha, m'anim sɛ mekasa akata ho. Ɛɛ, na mmom deɛ bɛtumi aka ɛbɛboa ama wo atumi asua adeɛ no ɛna ɛyɛ. Woyɛ kakra sɛ so kora wonsua bi da, afei na wobɛsua. Hello? Mepakyɛw, mepɛ sɛ mekasa bi. Bàtchɛ odi ni sɛn. Yɛfrɛ me Kofi Niako. Mekasa firi Bɛkwae. Ok, ɔhene ma mentie o. Ɛɛ, meyɛ meka no sɛ na mobisa question no, mmaa no bi bisa bɛyi ano sɛ ɛyɛ sɛ woka kyerɛ no. But yɛka yɛmfa yɛka ne kwan so. Ɔbaa no a ɔbɛkaa sɛ woka a ɛyɛ no, ɔboa woka no direct kyerɛ no a, ɔbɛbɔ wo dua. Adeɛ a yɛkɔ anim a yɛbu nkotodwe deɛ, Yɛntumi nka no at once, nti ɛyɛ sɛ yɛka no kasakoa bi de kyerɛ ɔbaa no. Nso m'adwene no. Medase pii ane ɔyɛ adeɛ ɛsɛ sɛ ɔka ne kasakoa. Hello? Hello. Ɛba kyɛ me na hyia yi. Mpakyɛ frɛ me Kwame Boateng mekasa firi Nyinahin. Agya Kwame, ɛyɛ ma me tie wɛ. Mpakyɛ o, o program no yɛ kama paa. Topic na ɛgya yɛ no kuro mahyia bi da o. Saa? Mehyia bi na me first day a mekɔɔ no, oh, ɔbaa kɔkɔɔ kama paa. Ba, kɔyɛ mekɔbɔɔ ɛno yɛ mekɔ away, kɔbɔɔ ɛna no sɛ bi agya. Saa no normal, na me nso me invite no. Ɔno nso baa away no, still mebɔɔ na ɛwɔ mu. Nokorɛ mi de mankɔ ho bi mpe sɛ deɛ Mr. Amuzu ka, Dr. Amuzu asɛm na me me ɛyɛ me den sɛ mɛka because mesuro ahwɛ akɔka no abɔ odua. Ne kɛ sɛ o deɛ wokɔ yɛ akɔdi ba wote sɛ sɛ to no wa wodi tu bɛte wonya te yɛ no nti anyɛ adeɛ bɛfrɛ no koraa bio ɔhu a ɔyɛ wo dɛn ɔbu w'ani kye ɔkasa ho anaa ɔnkasa ho no ɔbɔ dɛn wɔne me yɛ aka no bu m'ani gye paa ɔne me yɛ aka bɛɛtu na meamfoɔ so ne no mehu no anam agya makasa no ho Adɛn na na wɔnka nkyɛn sɛ problem sɛ na ɔno ɔwɔ? Ba nokorɛ ni na asɛ sikasɛm no san yɛ mmɔ. Ah, ah. Ade, hello? Hello. Ɛba kyɛ ɔno ne hyɛ yi. Bàtɛ wada ho bàtɛ sɔre na kasa yie na oni no ɛɛ oni no ɛmma yie asɛ wada na ɔkasa wɔ ɛnɛm. Ɛhɛn, nti gye sɛ woma woyɛ wo ne no yie wae wosɔre no aka no yie ɔhunu sɛ asɛm aberanteɛ kɛtwa atoɔ no ɔte sikasɛm no afei na yɛ mmoɔ ɔno ara hu sɛ wowɔ haw deɛ te sɛ na saa de sikasɛm sa ɛretaataa nnipa ɔhu mmaa no bi pɛ saa deɛ no fawotwɛ kɔ tie o mmaa no bi pɛ saa deɛ no nyame sɛ nka nokorɛ Sɛ wokɔfo ɔbaa adeɛ no koraa kɔdie no koraa no ɛyɛ ne dɛ ɛyɛ ɔso dɛ but ɔno pɛ sɛ ɔde ice water koraa kɔtɔ koraa ba bɛgye sika fo ohia sika mekɔbɔ me ti mekɔ ahyɛ me ti mekɔ yɛ wei sei mekɔtɔ nku oh ɛna oh naano eh, yɛkɔ program bi tɔ atale mi ma me kɔ kɔ ayi mepɛ mpaboa wei meyɛ wei mekɛ sɛ biribiara wɔ bi ase biara pɛ sɛ na wo deɛ wo deɛ wo kyi sɛ ɔbɛyɛ adwuma mhm. Mmaa no mu kyerɛ sɛ mobɛyɛ adwuma wɔ saa adeɛ no ho. Ɛtumi wadwene sɛ wode w'ani asi bɛrima yi so. Ɛti bɛrima ne ba no so di baako. Ɔmama wo sika ɔkɔ. Saa na apɛ no. Anaasɛ ɔdi mmienu, ɔma sika baako mmienu ɔkɔ. Obi wɔ no ma adaga bi adeɛ bi ama bɛka kyerɛ no. Wakɔtɔ dwane ama wo. Adwane na ɔka sɛ ɔkɔtɔ no wɔatɔ dwane ketewa o wɔkɔtoo no ɔtɔ dɔkono one cedi fifty pesos yeah. nkuruma fifty pesos yeah. nkyenam one cedi yeah. nkyenam ne dark ne bi three cedi three cedis o na maa ne kɔtɔ bi ɛna ɔno nso tɔɔ bie ɛna ɔfrɛ gɛn ɔgye gɛn ne nɔmba adakɔfa gɛn gɛn sɛ kɔm gye no mɛfa no kɔdidi. Wone bɛbɔbɔ din? Dabi. Memmɔ ayi hotel no. Edin. Memmɔ ɛhɔ din. Yɛ sɛ bɛgu mu dwa. Ayi memmɔ ne din. Wonim ɛmo no wonim saa wonim plate wɔ. Ɔno kɔtɔ aduane ayi three cedis. Woka nyɛ bɔ ma three cedis. Ɛn baabi ɔno ɔkɔ a plate yɛ 700 Ghana cedis. Na awerɛho sɛm ne sɛ girl ne gye bie no wɔsɛ ne maame wɔ fie obɛdidi wakɔgye mmienu ɔwɔda mmienu. Ɔwɔda tu. Ɔwɔda mmienu. 700 Ghana mmienu yɛ sɛn? Ɛyɛ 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 ɔyɛ ɛyɛ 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 1.4 ɔyɛ sɛ ɛyɛ 140. 140 cedis. 140 papa no anka hwee ɛna otua ka. Aw. Ɛna ɔde gɛrɛ tra kɛ no hwii na ɔde no kɔɔ fie na ɔde kɔsi hɔ no. Owie na ɔma no baba ɔsɛ na dɛ ɔnsi ma fie no so daabi ɔhwɛ adeɛ aba ɛna otu kaa no. Gɛɛ ne frɛ na frɛ na frɛ na wamfa bio. Wamfa bio. Wafrɛ na frɛ na frɛ na frɛ na ɔsɛ adɔba sɛ ɔhwɛ amfa no gɛ na na ɔsɛ frɛ na ɔsɛ frɛ ɔsɛ ah na yɛ wo nwene wo mu wo ba wo hu wɔkɔtɔ dɔkoro three cities ɛna mo tɔ bi na ma to bi akɔdi wo ko ɛkɔm de wo frɛ m sɛ kɔm de wa wo de mebɛfa wo de me kɔ baabi akɛseɛ mu seven hundred seven seventy cedis 70 Ghana cedis for a plate ɛno kora ɛnyɛ nkɔ mmienu ne wasan gye mmienu sɛ aba maame wo maame wɔ fie ti wobɛdi one forty cedi eti wogye di sɛ sɛ nipa wei nipa wei si ɔbɛsan ɔbɛsa kɔɔ bi man na kɔɔ bi na obedi no ɛdi sɛ nipa wei wɔyɛ n'adwene sɛ ɛyɛ koko fu nti no wobaayɛ naa na ɔdi kan ɛdi bɛtɛ ɛyɛ mmarima no mu bi mmarima no bi na ɛyɛ saa adeɛ nso mmarima bi wɔ nom akɔfo ɔbaa Ɔne ne kɔ yɛ odi ni baako odi na so kɔ mɛba akyi mi hu. Ɛno ara no wɔsi wɔ biem wɔn aka pɛrɛ. Ɛna mɛma ne nso ni ati no. Wọ́n deɛ ɛnyɛ sɛ mi ka mi dɛ ɛma ne bi hwɛ ebi wɔ no ma baako pɛ wɔde kɔ sɛ ɔti ebi wɔ ti de wɔde agya wɔn aduru kɔ duru kaa ne ho sɛ ɛnyɛ ne boyfriend na wɔde ɛyɛ ma ɔgye five series ne fafa kaa kɔkɔ anagye ten fafa fa kaa kɔkɔ ɔde mɛba ɔde ɛkyɛn yɛn mboa ɔbaa ne sɛ ɔnim hwee ɛgya no sɛ ɔtwɛn ne kyena. Ɔbɛfrɛ bɛrima no afrɛ no afrɛ no afrɛ no. Wɔsi wɔ biem ɔmfi ne biem. Sɛ ebia no ebia twɛ na nkɔ yie. Dabi sɛ kɔ yie sɛ nkɔ yie hwɛ sɛ ɔbaa sɛ no ɔbɔ dua kuro bɛnya kɛsɛ wode wakɔ ɔba no ɔhyɛ ataadeɛ ɔbɔ brazier ɛ ɔyi dress ɔfa kaa. Ɔba wasra kama ɛde aba. Wonya adagye tena so bɔ ne pa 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 kyɛ ɔbɔ ntakwa bɛntoɔ nyina. Adaga baako bi ka wɔsi bra sɛdeɛ akwa si di mi no mehu so bɛ obi tumi di mi saa. Owie na ma mi aka kyerɛ sɛ menkɔ ɛkyɛ obi hu mehu no. Wɔsi ma wahwɛ n'anim ahwɛ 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 ɔsi ɔdiri firi kwa wɔsi wɔ biom ɔfɛ na wɔnfa ɛna sɛ ɔbɛbɔ ne dua ɛhɔ a na mekɔ no meka kyerɛ gare sɛ ɔdafo na wone ɔba bi akɔ mɔnten na ɔde ɔgya sɛ mekyɛ mebɔ nipa no di kyɛw a ɔyɛ yi o agye di paa ɔkɔde twɛ firi na ɔno na ɔba wei sɛ sɛ yɛkɔ mmɔnten a oo gyaa no gyaa no akyi akyi mehwɛ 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 mɛbɛpɛ bi ama no sɛ wodi agorɔ bɔbɔ odua ku kɔsɔ sɛ ɛne ya sɛ wadi no ɔdi no ɔsɛ ɔsɛ kwan fa so di no no ɔdi no nso ni no wosɔ wansa ama ne sika deɛ ɔde bɛtɔ nsuo kora wɔmfa bi ama no wosɔ ɔnkɔ na ɔmo nso so Ɔmo te bɛn, ɔmo te bɛn. Ɛho, na wakɔ di nipa no awie. Ɔte kɔm sɛ si di na anadwo no. Ohun bi saa da. Na wakɔ di na awie na afei na ɔmo ne sika. Ɔho, eti na ɛma mmaa no mu bi ɛde gye sika no. Ɛha de gye sika no ansa. Ɔho, mmaa no bi de gye sika, nyɛ ɔmo a, kɔs mmarima no bi akyerɛ wɔn ebinom nyansa dodo. Na ɔkɔ no kɔfɔ ɔbaa de ne kɔ ɛkɔtra hɔnom na de onya adagye di no ɛma ho ba mu ani tumi gye. Wowie wanom nsuo agu so ada. Ada. Ada na wo ɔkɔ so a ɔsɛ mɛma no hwee ma no fa nkɔ na wo paa na ɔde wo na atɔ nkuruma no ɛsra ɛsra wo na atɔ dress ma no hyɛ dabi wontɔ hwee ma no eti eti na wodi ɛmɛ bi wɔn gye sika no so mm, eti mɛma no bi na yɛ wɔn saa no obedi ka agye wɔn ansa very good wodi baako na bɛbi wa watene ka watene ka minim umaa bi ese no fɛ sɛ ababaawa no gya nna so okɔfa no nna pii a odi kan gye bi sɛ ɔde tɔ no wagye de ato hɔ ansa na ɔno wapie o wɔgye sika no bi sɛ ɔde ade o ɔma ɔma sɛ fa nya adeɛ ɔma sɛ mede ma akɔrɔ meba na ɔde wɔgye yɛn na ɔde akɔto dɛm ɔsɛ yɛn kɔ ɔno bɛboro ɔpa dwa ɔtɔ ɔno bɛtwe aduane ɔno ɔno bɛdi am na aboro so. Ansa na ɔno akɔ akɔ wie ɛna ɔno ɔpɔ kora tuni twa kora kɔ ɛnyɛ n'asɛm. Wɔdi kan wɔdi kan nya bi atoɔ. Wɔnya bi atoɔ. Sɛ ɔbaa no ɔma no bi ya bonus. Bonus. Nti mmarima no bi nso afa mo adwene. Nti na mmarima no mmaa no bi yɛ saa. Nti ɛnyɛ wɔn bu apaeɛ. Nti mesrɛ wɔn. Waka yɛ ate. Ɛhɛn. Nti mmaa no mo nso mo nyɛ mmaa no bi so apaeɛ kakra. Na ɛtwa die ɛkɔtidie na ɛdua bi a ɛyya paa. Kɔsɛ bi hunu amane paa. Ɛnyɛ ne ho na ɛne de o. Na ebi wɔ no nso deɛ ne bi yɛ ebi wɔ no mu a na nya ne pɛ. Ɛkɔm na ɔde aba ma so di kakra ne pa kakra ma no. Eti na bi ka sɛ ohia mma di. Ohia mma di kɔtifi. Ɔgya sɛ ohia mma di kɔtifi. Dɔk yɛde yɛkɔ. Adeɛ akye. Adeɛ akye ɛnɛ mɛyɛ adwuma. Mekɔda kakra. Ɛnyɛ abɔ na o'clock a mɛhyɛ adwuma ase. Adeɛ akye awie. Enti sɛdeɛ yɛka no, woyɛ ɔba w'ase bɔn a, kafra, maduro wɔ hɔ. Bɛrima nso a bɛrima no nkɔ yie biara no, ɛnɛ, ɛnyɛ abɔ na mɛhyɛ adwuma ase. Sɛ ɔbaa no sɛ bɛrima no sɛ bi, emu ɔmmerɛ, ahoɔden nni mu anaa, ɔsɛ bi ɔho ba ntɛm ma no. Ɔse kɔteɛ no afoa ma no anaa, sɛbi. Anaa ɔbaa nso wɔ ahemfie no abie, monkuo bɛnom, wobɛ, ɛɛ, wobɛnom. Onom a, wobɛnom aduro kamakama, w'ase bɛkye. Aduro baasa aba sɛ ɛsɛ ase na ɛmmoa. Bɛgye no, ɛno adeɛ no sɛ ɛyɛ haw a ɛwɔ wo mu. Wonom sɛ ɛfiri mu a ho bɛtɔ ndan sɛ wode siesie ahemfie hɔ nom. Ɛyɛ a mode pran too much, ɛno ano no. Ɛna dɔkta mo bihia nokorɛ. Dɔkta mbɛɛma no, ɛnso de ahomakye. Dɔkta me deɛ diaa sima mmiɛnsa me ho aba. Saa two rounds me kɔ bi me nka ne da. Dɔkta wɔ sisi adeɛ. Mmaa ta ebu me kwasia paa adɛ mo dze ho ba ntɛm. Metua na medi a mekɔ awe a menya adeɛ. Mekɔ mu a menya adeɛ. Ɔhaw bi a sɛdeɛ bɛrima no teɛ biara ba a ka kyerɛ me. Sunday deɛ mmea na meyɛ adwuma. Me nkora nyina obiara home. Nti obi a ɔpɛ Dr. Amuzu na mu de ba Kwasiada. Magazine fo obi a ma adwuma. Wɔn bi wɔn magazine fo nyinaa Sunday obi a ofie. Me nkora na mowɔ hɔ. Odi bere nti, w'adwuma nti, wopɛ doctor na mu a bra Sundays. Ba bɛto me ara the one man standing there. Ɔkyena dipa bɛkɔ asɔre. Mɛkɔ aso akyɛ by nine na ma pɔn 9:30 na mo adwuma mu hɔ no. Mesi yɛ Tafo Club 600. Tafo Club 600. Woduru hɔ na sɛ ebia wɔyira kwan a ɔkyena magazine foɔ mma adwuma nti ne yɛ asɛ wofrɛ me ne ma Dr. Amuzu. Ɛhɔ koraa nyɛ yira kwan. Ɛhɔ nyɛ yira kwan. Ɛhɔ nyɛ yira kwan. Ɛnyɛ yira kwan koraa. Aseɛ hɔ nom a na sane hɔ a no ano no. Nyame adom mede eh, billboard anaa sam kɛseɛ abɛsi hɔ. Yɛatwerɛ so Dr. Amuzu Herbal Clinic ɛna de the Penese doctor de bɛn ahyɛ mu. Wo deɛ wei nyinaa akyi wo mpa a wohu signboard no a mesi ɔkyena magazine foɔ ne mmɛ adwuma nti wonyɛ obi ambisa no. Tiles foɔ no a mede yɛ ɛfɛn sɛn ɛɛ mede yɛ example no example no ɔkyerɛ mo mma nti frɛ nɔmba no frɛ nɔmba no nɔmba no yɛ 0247 0247 77 77 67 67 43 43 0247 0247 77 77 67 67 43 43. Okay, meda ase ewiadza yakɔ baako ɔsɛ ɔne ne ɔbaa ne da hɔ no mu abirɛ ɔmo di ɔmo ɔyi ne kɔte hyɛm no yi ne kɔte a ɔbaa nso ɔmo anfa ne kɔte hyɛm bio. Adi ntira. Adi ntira. Ɔde yɛ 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 mami ti sɔfo. Ɛgya yɛ kɔ yi na mekyia yɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ mo hwɛ yɛ wɔ Facebook. Madi kan aka kyerɛw sɛ yɛde nhaban bebree ayɛ nsamena de aba edwa so. Yɛwɔ ahaban a sɛ Woda anadwo ne obi ne wo da a, yɛde ayɛ samena, wodware a, Nyame adom biribiara bɛkɔ. Obi wɔ hɔnom a na n'animuonyam no, nneɛma bi nti na ɛnkɔ yie, yɛde ahaban akeka abom ayɛ samena. Obi wɔ hɔnom a na otwa etwerɛ na ɛhaw, tie no yie, etwerɛ na ɛhaw, wo deɛ wofrɛ nɔma yi a mede bɛto dwa yi a, Nyame adom, yɛbɛma wo aduro a akwadaa no anaa onipa no a etwerɛ no wɔ no so no ɛbɛkɔ. Obi nso wɔ hɔnom a na Ɔse metɔn adeɛ a ɛnyɛ yie. Wodeɛ frɛ nɔmba yi a mede bɛto dwa yi, wodware samina no bi a ɛbɛkɔ. Obi nso wɔ hɔnom a awaresɛm ankasa, bɛrima bi aba a na ɔkɔ, bɛrima bi aba a na ɔkɔ. Ebi wɔ hɔnom a na ɛfiri fie, ebi wɔ hɔ nso a na ɛyɛ nkonnwa anaa nsuo anaa wayɛ obi biribi. Yɛde n'akyiwadeɛ a ɛyɛ samina a yɛde ahaban na ayɛ de bɛma wo na wode ka na ɛbɛkɔ. Nɔmba a wobɛtumi afrɛ yɛ 0241 84 74 83. 0241 84 7483. Me ne Nhyira FM ɛna ɛdi nhwɛ no mu pɛɛ. Wode wodu security man hɔ a, ɔsɛ ɔhwɛ Sɔfo Asante na wɔn nsa bɛka me. Ma menka nkyerɛ wo sɛ ewiase wei Bible sɛ we walk by the spirit not the sight. Yɛnam honhom mu ɛna etu yɛ kɔ ɛnyɛ deɛ ɛde yɛn ani hu. Nti nneɛma bebree hɔ nom a yɛkɔ mu a ɛnyɛ ani asɛm. Nti na meka nsɛm wei akyerɛ wo na anwummere sɛ ade biara a ɛha wɔ honhom mu asɛm no Nyame adom yɛayɛ samina ahodoɔ ahodoɔ bebree ɛde aba. Ɛnyɛ samina baako na ɛyɛ nneɛma no nyinaa daabi. Ɛsono obi a obi ne ne da anadwo, ɛsono deɛ sika nnyina ne nsam, ɛsono deɛ ɔbɛnante ne ntentan akyekyere no, ɛsono deɛ ɔyɛ adwuma a ɛnkɔ so, ɛsono deɛ n'animonyam nyɛ yie. Ansa na yareɛ biara a ɛha wɔ honhom mu no, nɔmba a wobɛfrɛ yɛ 0241 84 74 83, 0241 84 7483. Honhom mu haw biara ɛha wo, wode bɔ mmɔden sɛ wobɛfrɛ saa nɔmba no a mede ato dwa no na yɛnhwɛ deɛ Awurade bɛyɛ. Ɛsiane sɛ Bible sɛ monni aduaba na momfa n'ahaban nsa yareɛ. Enti honhom biara ɛha wo, ɛtete wo, obi ne wo da anadwo, wobɛda na muntum akye wo, ɛɛ wobɛda na wontumi nyɛ hwee, wobɛda na obi aba abɛda, wabɛwim kɛkɛ na ɔkɔ. Ontua hwee, anaasɛ wotɔn adeɛ a wo sikasɛm nnyina, anaasɛ etwerɛ bi yareɛ bi na ɛha wo, bɔ mmɔden sɛ wobɛfrɛ nɔmba wei a mede ato dwa no. Ɛyɛ 0241 84 74 83, 0241 84 74 83. Honhom mu haw biara ɛha wo no, bɔ mmɔden sɛ wobɛfrɛ na yɛnni nkɔmmɔ. Agya, meda wo ase pii. Meda ase pii, ane eh, Sɔfo Asante ɛna ate ne nka no, eh, Dr. Amuzu na ɔto ɔno nso tee ɔno nso nka ɛma ne ɛbɛboa yɛn ɛwɔ ha sei. Eh, mede deɛ agya manso ɔgɔrɔ eh, wohwɛ a ɛnɛ mmaa no yɛne mu ɛkasa kama ɛka kyerɛ m sɛ sɛ ade te na mmarima no bi kɔ mmaa no ho a Ɛɛ, ɔnsan nkɔ bio. Ɛna mmaa no, mmarima no bi kyerɛkyerɛ wɔn mu. Sɛ obi so hu biribi na ɔka biribi saa kyerɛ wo a, ɛma bo mfu. Fa abotrɛ na yi ne yie na fa siesie ho. Na sɛ nnɛ wei na ato akɔne a, wobɛakɔhyia wo bi a, ɔbɛsɔ wo mu yie a, deɛ ɔto wo kone yɛ no, ohu a n'ani bɛsan ba so kɔ ɔbɛba akyire na ayɛ ayɛ kwa. Na ayɛ ɔbaa so bi ka biribi saa kyerɛ no akɔsiesie wie a, ka kyerɛ sɛ nipa no san mmra second match, ɔma return match, na ɔma ohunu sɛ adeɛ na mekɔ ɛ woka kyerɛ me makɔ akɔyɛ ne yie, ma yɛnsiesie no kama na nipa no nni na ɔmfiri na ma n'ani nye. Ɛhɛn. Afei wohu sɛ ee saa adeɛ a meka yɛ ɔyɛ afei nso ɛbɛtumi aboa wo. Ana mmarima no bi wɔ no mu a mesrɛ meka ho ɔkɔhunu biribi sei na ɔne ɔbaa no kɔhyia wie a na wabɛka no abɔnten. Ɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ. Ɔbɛka kyerɛ mu ɛ ɔhyia ɔmu na ɔka kyerɛ abɔnten sofoɔ no ɛne ɔ ɔbaa wei deɛ ɔna nanu ne kɔ sei ne sei ne sei ɛna ɔbaa sei ɔbaa te sei mesrɛ mo saa adeɛ no ɛnyɛ ade papa mɔdaworoma yɛma yɛhunu sɛ woyɛ obi a w'ani ate nti ɛnyɛ afei na abɛka kyerɛ obi sɛ ae Me ne wei akɔ abɔnten na mekɔhunu sei na ɔde akɔkɔtena abɔnten na waka ɛnyɛ ne bie nyɛ ne bie ayɛ sɛ nkurasefoɔ bi suban ɔno ɔba kɔ abɔnten akɔkɔka kyerɛ obi sɛ ayi me ne wei ɛkɔ abɔnten me ne no kɔ out makɔ akɔdi wei o medi wei ɛno nyɛ ne bie mepakyɛ wokɔdi saa nipa no yɛama abasobɔdeɛ biara yɛama abasobɔdeɛ biara yɛama abasobɔdeɛ afa mmoa bɛti sɛ ae madi twa wei madi wei ɛnyɛ buo ne anidi. Ɔbaa no ɔpɛ w'asɛm a kaeɛ no ana ɔte w'asena no ne kɔɔ dɛn ɛna mekɔdi mokɔ ana na akɔkɔdi anka anka kyerɛ bi sɛ mekɔdi no nti me ne ne kɔkɔdi no woka kyerɛ no anka nkyerɛ no wanka nkyerɛ obi a mo mmienu nkwa na mote mo ase nti saa nkurasesɛm no bi wɔ no ma madaworo ma ebi wɔ no ma wonyae ɛna boys bi aba ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔne ogya ne naa so medi wei medi wei medi wei ɛdeɛ mfa so na bɛnya afiri so ɛnyɛ nyɛ ne bue medi de agya manso ɔgɔrɔ Mede w'asɛm ne m'atena abɛduru saa bere. Mmɛnsɛm dwumadi na mede brɛ wo. Deɛ ɔboa ma nyɛ bi hwɛ fɛn DJ dot rich ɔna boa ma nyɛ bi hwɛ ɛwɔ Facebook. Ɛne ɛɛ Dr. Muzu bɔboae Dr. Dr. Sante bɔboae. Ami aduma ne na wɔtwe yɛbɛhwɛ sɛ mmaa no ɛne mmaa no so bɛhyia ne mmaa no so deɛ sɛ ha wɔn ɛfa mmarima ho no wɔn so nka ɛnɛ amanfoɔ sɛ bi yɛ yɛn ne yɛn ho ɛnyɛ hwee. Yɛmfa nkyɛ. Nyame adom a next week yɛbɛdi yɛn ho. Ɛte. Meda mo ase pii. Ɛɛ mame nkyia ɛɛ MPP regional secretary sɛ Sampan de sɛ wɔne Kumasi na Samkodwe na abusuafoɔ mma mu yɛ akɔ. Ɛyɛ Kwabena Mensah a ɔwɔ asafo ɛnɛ a yɛka yɛde yɛkɔsie ne yere. Ɔde aseda ma wɔn a ɛbɛtaa wɔn akyi nyinaa ɔda wɔn nyinaa ase. Appiah yɛ m'akonta, ɔno nso ɛnɛ ɔno nso yɛkɔpɛ ne koraberɛ. Ɔwɔ Patase, eh, Patase Estate. Ɔno nso so n'abusuafoɔ ne nyinaa nso so da wɔn a wɔbɛtaa wɔn nyinaa akyi ɛma ɛkɔsie eh, Appiah Gyei. Ahane, wɔn nso so wɔn da wɔn ase. Bɛtɛ yie no deɛ wɔn de yie no nyinaa ato hɔ. Ayie na ɛberɛ ɛsɛ mu no ɛna wɔn bɛnya ɛbɛyɛ ayie ɛwɔ hɔ nom. Ah, Adwoa Adade ɛwɔ Germany. Maame ma wadwo. Ɛna Ɛyɛ gesi adwadade sɛ adwadade ɛna ayi ama homeda nso ama homeda mɛmo adwo Saint Valentine ɛɛ Austria Mary nso mɛmo adwo ne ma kɔ ɛyɛ Amsterdam Amsterdam deɛ ɛɛ ɛdutwiwa ɔkyia me Amsterdam sport hema Ruth Ah, na Ruth Santase Ruth ni ba baako nso wɔ Germany ɔsɔ mɛmo adwo ɛberɛ ato sɛ wakɔtie onyame asɛm na ɛduru sɛ ya nti wakɔtie onyame asɛm meda m ase meda m ase ane 104.5 Emu ɔden.